Ɛne nneɛma a ne bo apagya no nso, ɛwɔ sɛ nneɛma bebree kɔ fam no. Na port ɛna nneɛma mu apagya paa ma Gutafoɔ de krataa aba abɔnten. Ɛdeɛn krataa na Gutafoɔ de aba abɔnten? Wɔn se nnora anwummerɛ wɔn asan apagya ɛboɔ mu wɔ hɔ. Ɛyɛ ɛtoɔ a yɛgyegyeɛ. Na ɛno na Guta krataa no, ma menkenkan kakra nkyerɛ wo yi. The attention of the Ghana Union of Traders Association, GUTA, has been drawn to astronomical increases in port tariffs that have been announced by the Ghana Ports and Harbour Authority. The announcement comes as a surprise to our members who continue to reel under the effects of the many taxes and levies that have been introduced in recent times, as well as economic challenges plaguing the country. And also, at this time that the port authorities themselves have been complaining about low traffic at the country's port due to high cost of doing business. This decision will further influence increases in shipping line charges. We call on Ghana Ports and Harbour Authority to suspend the implementation of these new tariffs, coming a year after the last increase, and engage stakeholders as the adverse impact of these increases will further compound the high cost of doing business. Dr. Joseph Obeng ɛna de asɛm aba abɔntene na ne nyinaa na kɔ wie sɛ sɛsia yi no Ghana nneɛma ne boɔ no ayɛ dɛ ayɛ den, wɔn ntumi nyi nneɛma eti wokɔ Tema ɛne wokɔ Takoradi a, containers a na nkakane ebu so a yɛnya baabi mfa nsie no, ɛhɔ ayɛ hwee. Cars a yɛyie sɛ yɛyi 200 cars a day a, wɔbɛkɔ bi 10 pɛ ama aban no ntumi nyɛ sika a ɛwɔ so onya no. Afei na wɔn sa so de atwameneboɔ sa atoto so, ɛbɛma shipping lines no so apagyapagya wɔn charges mu. Etu wɔn se anim anim hɔ yaa na adeɛ wei no wɔanhwɛ ne yie a, ebewi ase a wonim deɛ esie yɛn de ɛte yɛ yaa o. Esan sɛ ɔno nkɔtɔ adeɛ mfiri ama no ne wɔnyɛ Father Christmas wɔde bɛba na ɔba a, ɛboa a yɛde bɛgye no ne toɔ a ɔbɛtua nyinaa na ɔba abɛka abom. Na wɔn se deɛ ɛha wɔn no sɛ wɔn pagya prices no mu sɛ dɛn koraa, Ghanafoɔ nni sika ne atɔ. Our purchasing power has dwindled and diminished, nti no yɛnya sika ntɔ nneɛma no. Nti ɔrepagya mu no, ɔrepagya mu a obi antɔ anasɛ bi a yɛ staple te sɛ nnuane nom bi ne ade mo ne anwanom ne ade binom na other products a wɔn kɔfa bɛyɛ hardwares ne ade no, wopagya mu a, ɛnyɛ ade obi ba bɛtɔ. Nti na ama wɔn bɔ ka, wɔn profit margins nyinaa so ahwan, ebi mu capital kora ase. Ɛnɛ yi Gutafoɔ su aban no ɛnam Port and Harbour Authority so apagya ɛtoɔ mu ɛwɔ harbour. Yɛn ne ɛwɔ ha no so yɛka ne sɛn, yɛbɛdi ho nkɔmmɔ paa. Ɛnam sɛ Eric Aboagya Korɔkorɔ Hene, CEO Begec Premier Hotels, ɛbɛbɛ fie ha no mo obiri ɛbo a ɛnso so ɛbɛbɛ fie ha saa nso so na Tony Guta wɔn nso so bɛyɛ dɛ ɛbɛ fie ha no mo. Yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ ne abusa sɛ ɛbɛboa anaasɛ ɛmmoa going forward. How is it going to affect Christmas dwadie? How is it going to affect Christmas na mu nneɛma mu pagya a Ghanafoɔ bɛsu? Ba Ghana ni nso deɛ, afe biara wokɔ na sɛ newsfoɔ yi kɔyɛ yie a, ɔsɛ last year deɛ na yɛ o, afe deɛ nkɔ yie koraa for bɛɛ 10 years, 15 years. Oh, afe wei, afe deɛ yɛntɔma deɛ koraa. The next year, afe wei ɛsɛ last year deɛ na yɛ hey dabɛ de yeye. Maame ne Kennedy Digital Satellite twetwe nkɔmɔ. Aberanteɛ mpom te sɛn? Ɔman, Nyame adom, bibi. Bibi abɔkɔɔ. Ɔman, Nyame adom, bibi abɔkɔ. Maa de wo shirt de coat of many colours o. Sɛ me no meyɛ man of many colours. Man of many integrity. I'm a man of many colours. Nyame ahyɛ dɛ asiesie me sɛ menyɛ abɛ Nokorɛ. ɛma dɔm. Faso bebree mmra wo so. That's right. Bibiara ɔno bɛnya, ɔno bɛnya nti me so mfasoɔ yɛ bebree, nti ne ho atadeɛ na ɛhyɛ me. Coat of many colours. Thank you. Ɔman, mefa akonnwa wei so na menkyia wo no pɛ yi na obi biara wɔhwɛ Sompa TV, yɛne nso ɛnyɛ akonnwa yɛhwɛ Sompa 93.1 FM. Yɛde nkyakɛhyɛ pɛ firi Kennedy Digital Satellite aso yɛde brɛ obi biara. Ɔman, ɛnɛ baa yɛ baa ha yi, Kennedy ɛyɛ prices nko a na yɛde bɛto dwa. Eh? Yɛbɛma Ghana ma ne Asantema ne wiase ma nyinaa te aseɛ sɛ yɛdwene obiara ho. Ɔman no ano yɛ sɛ inflation aduru he, sɛ inflation kɔsi he, sɛ fa he, sɛ sɛ wopagya sika kɛseɛ na wode akɔ baabi na wode akɔtɔ adeɛ. Kennedy Digital Satellite sɛ ɛnam sɛ yɛdwen Ghana ma ho ne yɛdwen wiase ma ne yɛdwen Asanteman ne Nkraman ne obi bia ho nti no, yɛdeɛ yɛ nneɛma no te so a na ɛgu so a yɛde yɛte soɔ. Ɔman no pa mefa akwanya wei na mefa nkɛkyɛ kɛseɛ pampa Mr Kennedy Acheampong, papa Nyankopɔn nam ne so ama home appliances boayɛfo yɛ a ɔno the CEO of Kennedy Digital Satellite. Anɔpɛ, director, baabi a wobiara, mekyɛ wo poro sɛ Onyankopɔn hyɛ wo na wakoma so adeɛ bia ɔnyɛ ma wo na nneɛma papa Nyame nam so a wɔyɛ no, obi bia ɔyɛ temamuni, sɛ ɔyɛ temamuni, sɛ ɔwɔ hia ne deɛ wɔ bia no, ɔnsom na ɔmfa na ɔmfa ne yie. Anɔpɛ yi ɛyɛ Kennedy Digital Satellite, beaeɛ a wopɛ home appliances a, ɔman wobɛnya deɛ ɛyɛ papa na ne boɔfoɔ. Ɔma wo sɛ wopɛ brand a yɛfrɛ no Nasco, wo sɛ wopɛ Nasco fridge, wo sɛ wopɛ Nasco air condition, wo sɛ wopɛ Nasco television, wo sɛ wopɛ Nasco 1.5 horsepower air condition. Ɔma wei nyina nnɛ yɛde boɔ ba bɛtutu dwa ma Ghana man ne wiaseman ne Asanteman nyinaa te aseɛ hu sɛ woka sɛ Kennedy a, na kyerɛ sɛ nneɛma papa a ne boɔfo deɛ ɛyɛ ahyeɛ hɔnom. Ɔma yɛbɛtoa so no, yɛdeɛ telephone numbers no, locations no to dwa. Baabi a wowɔ bia, mesrɛ wo, fa telephone number no. Woyɛ dealer a, ɛboɔ bi a mɛbɔ bia no, woyɛ dealer, wo price yɛ different. Ɔma sɛsi a mete ha yi, air condition 1.5 horsepower, ma mefa wei nyɛ example, yɛsɛ woba Kennedy asoɛ hɔ nom a, ɔma yɛde gye 2999. Kɛse so biam sɛ baabi a wobɛkɔ ɛna no, menam baabi na mbu sɛ condition bɔ 1.5 horsepower, ɔma yɛbɔ me 3800 Ghana cedi. Mesa kɔ m'anim bu sɛ baabi a wɔ sɛ 4200, na mesɛ ei, na wei bɛde na Ghana ma ntemamfo atumi atɔ. Kennedy deɛ, yɛse yɛmma yɛ nneɛma boɔ nyɛ den saa, yɛbɛtete so in such a way sɛ sika ketewa bi ekura obi ewura Kennedy aso yɛ a, wopɛ air condition atɔ, wosɛ wopɛ television atɔ, wopɛ fridge atɔ, wosɛ wopɛ kettle atɔ, wosɛ wopɛ iron atɔ, wopɛ deep freezer atɔ, wopɛ stabilizer, wopɛ ceiling fan, decoders ahodoɔ ahodoɔ deɛ yɛde bɛhyɛ bɔɔl, deɛ yɛde bɛhwɛ Premiership, Championship ɛne biribi biara bɛhyɛ aseɛ ɛnkyɛ biara. Ɔma nneɛma wɔ bi woba Kennedy ahwɛ yɛ a, sika ketewa bi ekura obi a, washing machine na wopɛ, biribi bia, fufu pounding machine na wopɛ, mɛko machine na wopɛ, aburo machine na wopɛ, sika kakra bi ekura obi akura Kennedy ahwɛ yɛ a, ɔman wobɛtumi anya biribi de akɔ fie a wasom bɛdwo awu sɛ ɛyɛ ampa, adeɛ a matɔ wɔ Kennedy Digital Satellite no ɛyɛ papa na ne boɔ sa ɛfo. Ɔman na meka sɛ mmemme sisi sie no, air condition, woba Kennedy ahwɛ yɛ a, yɛde gye 2999 Ghana cedi. Ɔman woyɛ dealer na sɛ wopɛ tu bi akɔtɔn a, price yi a mede ato dwa yi wonka ho. Woba a, wobɔ nko boɔ yɛ special 2999 no, yɛbɛsɛ hyɛn so biem sɛnea ɛbɛyɛ a baabi a wobɛkɔ biara wobɛtumi ne Kennedy ɛboɔ no ayɛ pɛ. Ɔman yɛ numbers a ɛdidi dwa nie. Mesrɛ wo, baabi a wo bi afrɛ telephone number no sisi yɛ. Ɔman number no yɛ 0244 0244 385 385 128. 128. 0244 0244 385 385 128. 128. Mesɛ wɔn nso anya akwanya a yɛhwɛ screen so no, wɔnya akwanya na sɛ wohwɛ television a, numbers no egu aseɛ fɛfɛɛfɛ no, wobɛhu sɛ yɛatwerɛ hɔ Accra, ɛna ebi wɔ so a yɛatwerɛ Kumase. Deɛ wobɛfɛ biara no, wofa yi no bɛdi nkita ho ɛwɔ asomdwem sɛ kama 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 kama. Na ɔman ɛnɛ yɛbɛsa aka Nasco items ho biom. Ɔman, adeɛ bi a ɛfɛ ne Nasco yɛ, ɛyɛ Nasco television, ɛyɛ Nasco deep freezer, ɛyɛ Nasco air condition, ɛyɛ Nasco fridge, table top, double door. Ɔman deɛ didi soɔ, deɛ didi soɔ deɛ nanom ɛde ba ha yi, deɛ so ɛkɔ na kɛseɛ, deɛ yɛ bie mu mmienu, ɔman yɛ ne nyinaa yɛ Nasco brand no. Ɔman wopɛ baabi asisi wobɛnya deɛ ne boɔfo a, ɛyɛ Kennedy Digital Satellite. Ɔmo bi anim sɛ Nasco brand yɛ papa, nti wopɛ Nasco deep freezer pa a wode bɛyɛ adwuma sɛ yɛne yɛn nuanom a yɛyɛ cold store, yɛne a yɛtɔn abele, yɛne a yɛyɛ nsuo, yɛne yɛtɔn drinks wɔ adum ne adeade mmeammea baabi a wowɔ biara no, yɛne a yɛ yɛde deep freezer di dwa no. Ɔman sesei ɛyɛ Nasco deep freezer na ɛkɔ because obi anim sɛ Nasco deɛ, wotɔ a ɛkyɛ na ɛsa yɛ papa, na mmom ne boɔ no na yɛbɛka ho asɛm nnɛ yi. Wopɛ baabi a wobɛnya deɛ ne boɔ fo a, ɔman ɛyɛ Kennedy Digital Satellite. Ɔman sesei ɛnnɛ yɛde table top fridge, yɛde boɔ to dwa. Ɔman, table top no ho, baabi a wobɛkɔ biara wo sɛ wotɔ table top bia no, ɔman Kennedy yɛn mpo na yɛde yɛ boɔfo na yɛdeɛ no a ne boɔfo no ne boɔfo no, before ne yɛde gye 1400, but meka to obiara tirim ɛnnɛ sɛ wosan Kennedy ho a, baabi a wobɛkɔ biara no, wobɛtɔ no 1500, bi yɛ 1600, but ɛna no pa me back director ase daabi, yɛnte table top ne so sɛnea ɛbɛyɛ a yɛde akwanya wei bɛma Ghana ma mu temamfuo. Obi a wɔne fridge wɔ ne fie no, ɔbɛfa akwanya wei so ɔtumi atɔ fridge. Ɔma table top fridge sɛ woba Kennedy ahyɛ yɛ ɛnna me ne wo kasa yi, wobɛtɔ no 1299 Ghana cedi. Yɛmpɛ wei deɛ, neɛ pɛ director kan na sɛ mɔsesa wo sɛ Kennedy ho kɔ baabi a wonya bi agye sɛ woba Kennedy ahyɛ hɔ nom. Ɛnyɛ sɛ ɔman yɛ bi a ɛho bi na ɛtɛɛ na sɛ sika ne ɛnya me na boro so. Ɔman baabi Baabi a bɛkɔ bio bi na ɔman no mu ayɛ den, ɛna ɔman no mu aden. Ɛsɛ Port and Harbour sɛ amanfoɔ sɛ ɔma yɛyɛ ntumi nyi cars mu. Na mmom Kennedy deɛ yɛsɛ woba yɛasoɛ hɔnom a, sika bi ekura wo bia, wopɛ fridge atɔ, wopɛ air condition atɔ, wopɛ kettle atɔ, wopɛ microwave atɔ, wopɛ deep freezer ahodoɔ ahodoɔ, wopɛ stabilizers ahodoɔ. Ɔma yɛba bɛhyɛ Premiership na so wopɛ decoder, wopɛ dish a wɔde bɛhwɛ Championship ne Premiership ne Champions League ne biribiara, ɔma wobɛ wo ho bɛtɔ a wo so bɛdwo a, beaeɛ no ɛyɛ Kennedy Digital Satellite. Mesɛ ɔfrɛ number no sɛsie yi, baabi a wɔ a wotie bia, number no nie. Number no yɛ 0244 0244 385 385 128. 128. 0244 0244 385 385 128. 128. Ɔma ne yɛka Nasco ho asɛm sɛ wopɛ Nasco 32 inches, wopɛ Nasco 43 inches, wopɛ Nasco 40 inches, ɔma wopɛ Nasco TV 50 inches, ɛno ɛnɛ merebɔ ne to dwa. Ɔma 50 inches television, baabi a wobɛkɔ bia, ɔma ato a challenge to everybody sɛ wobɛtɔ no more than 3000 Ghana cedi, wobɛtɔ bi 3000, wobɛtɔ bi 3002. Na mmom woba Kennedy Digital Satellite ahwɛ hɔ nom a, Nasco television 50 inches, ɔma yɛate bɔ no sɛ fofofofofo na ɛta ka wɔ sɛ nneɛma no nyinaa ɛyɛ fofo lɛfo. Woba Kennedy ahwɛ yɛ a, ɔma wobɛtɔ ne 2890 Ghana cedi. 50 inches, yɛmpɛ wei pa adeɛ ne yɛpɛ. Ɔma wonim yɛde TV aba. Yɛ TV no yɛde aba no ɛyɛ digital, ɛyɛ satellite, ɛsa ɛyɛ smart. Na deɛ ani ka na ɛfɛ ne sɛ Kennedy ahyɛ hɔ no, woba hɔ nom a, TV bi a wobɛtɔ bia no from 17 inches, 24 inches, 32 inches, 40 inches, 43 inches television, 50 inches, ɛkɔ na kɛseɛ mu 60, 65, ɔma ne nyinaa ɛyɛ digital size satellite. Na mmom 43 inches yɛ yɛde aba yi, ɔma ɛyɛ digital. Tie ne functions ne yɛ o, ɛyɛ digital, ɛyɛ satellite, ɔma ɛsa yɛ smart. Obi kuro bisa mi sɛ smart n'aseɛ ne sɛ, ɔma smart n'aseɛ ne sɛ si yɛ tete hɛ ɛnɛ mmeranteɛ, mmabaawa ne mmerewa ne nkɔkorafoɔ, obiara internet yɛde yɛ adwuma yi. Ɔma wotumi access internet ɛwɔ television ne so. Ɔma TV a meka ho asɛm ɛyɛ 43 inches television. Ɔma baabi a wobɛkɔ biara, smart TV ɛyɛ 43, ɔma wobɛtɔ no more than 3000 Ghana cedi. Woba Kennedy Digital Satellite ahwɛ hɔ nom a, ɛboɔ ne yɛde to dwa. Nti ɛba yɛ se ɛboɔ no yɛde ka akyerɛ sɛnea ɛbɛyɛ a woba wobɛboa ho no aba. Ɔma woba Kennedy ahwɛ a, wobɛtɔ no 1499 Ghana cedi. Mesrɛ, woyɛ dealer, ɛboɔ a mede ato dwa wo nka ho. Dealers no, ɛboɔ a mede ato dwa wo nka ho. 43 inches television ɛyɛ smart, ɛyɛ digital size satellite, Kennedy yɛde gye 1949 Ghana cedi. Ɔma yɛn mpɛrɛ ni ɛde ade. Ɔma telephone number ni nie. Baabi a wo bi afrɛ number ni siesie. Number ni yɛ 0244 385 385 128. 128. 0244 0244 385 385 128. 128. Ɔma mi sɛ Vodafone, Vodafone no so yɛ 020 020 765 765 30 30 31. 31. Ɔma mesrɛ obiara mfrɛ telephone number no siesie. Ɔma obi kura busa me sɛ Kennedy wɔ hefa. Na mmom ma memfa table top double door ɛboɔ no yɛmfa nto dwansa. Ɔma me sɛ na deɛ bi a mɛbɔ di bia, mede price bɛka ho. Ɔma table top double door no ɛne table top na ɛwɔ kakra na ɛwɔ freezer kakra ɛwɔ soro no, ɔma baabi a wobɛkɔ bia no, Kennedy kura yɛ boɔ na yɛ deɛ ɛboɔ ɔfo paa no, ɔma ne yɛde gye 1600. Ɔman baabi a wobɛkɔ bia, wosɛ Kennedy ho a, wobɛtɔ bi 1800, to the extent sɛ ebi kɔ bɛtɔ bi ama 2000. Ɔman ɛna no doctor Mr Ban mene ne kɔhyia baabi na mene di nkɔmmɔ no so, ɔsoma obi sɛ ɔnkɔtɔ table top double door ne yɛde yɛde gye sɛ ɛnam sɛ doctor ɔkɔ, doctor ɔkɔ, ɔmo de ma ɔsɛ ɔsɛ ah, ɔmo sɛ 32. Ɛnam sɛ dabi, doctor bra Kennedy ahyɛ yɛ table top double door fridge. Ɔman Kennedy yɛde gye 1499 Ghana cedi. Ɔkennedy enu 1005 koko. Ɔman price yɛ a mede ato dwa, woyɛ dealer na sɛ wopɛ bi atɔ a, ɔnka ho. Na mmom telephone number na wobɛfrɛ no yɛ 0244 0244 385 385 128. 128. Ɔman fufu pounding machine, mɛko machine, aburo machine, popcorn machine, ɔman wei bi nyinaa yɛ adwuma kɛse a Kennedy Digital Satellite yɛde aboa sɛ yɛde bɛboa Ghana ma ne Asanteman. Ɛnkyerɛ faako nkasa adwuma ni Ghana na adwuma bu wɔ Ghana. Kennedy dwen Ghana ma ho nti wɔde adwuma kɛseɛ sɛ yɛaba yɛ a yɛfrɛ no fufu pounding machine. Ɔman tobi dɛ fa yɛ adwuma na wobɛhu sɛ wonnu ho da. Yɛne yɛ man maame nom ne yɛ nuanom sika bosome bosome no, mesrɛ wo, wodeɛ sika de woyi a wɔbrɛ abufuo kora yɛ aba fie, fa tofu pounding machine no bi na wode anaasɛ tɔm nyamako machine baako no fa si nkyɛn. Wowie, atɔ aburo machine. Ɔma wei nyinaa yɛ adwuma. Fufu pounding machine ɛwɔ fufuo, aburo machine so ɛyam mɛko, gye na akekaduro mɛ bibi bia ne yɛfrɛ no mɛko machine no. Ɔma ɛna aburo machine no nso so ɛyam aburo, atokoɔ, nkateɛ yɛ a wei yɛ adwuma kɛseɛ yɛde aba. Nti wote fa kɔn de popcorn machine yɛ obi wɔ hɔ, yɛwɔ gas, yɛwɔ electric. Ɔma yɛn ne yɛpɛ sɛ ebie laundry shop, yɛn ne ama yɛ yerenom, yɛn yɛn ama yɛn ma yɛn yerenom asi nneɛma ama ɔmo nsa ti nyinaa yɛ atwitwa no. Mesrɛ wo, wopɛ washing Washing machine yɛ papa a ɛfɛ na ne boɔfo a ɛyɛ Kennedy asoɛ hɔnom. Yɛatete nneɛma no nyinaa so sɛ hwihwihwi yɛ a nneɛma ne boɔfo to the extent sɛ baabi a woba a sika kakra bi a ekura wo biara no wobɛtumi anya bi atɔ. Ɔmaa numbers no yɛnsan de bɛto dwa biom na mmom mesrɛ wo yɛpɛ dealers wɔn a wɔpɛ sɛ wɔbɛto nneɛma no bi kɔtɔn. Fufu machine woba a woboa nko, mako machine woba a woboa nko, popcorn machine woba a woboa nko, woyɛ dealer nneɛma bɔ woba a woboa nko. Television 32 inches ɔman abu so wɔ Kennedy ahwɛeɛ. Yɛne a yɛsɛ yɛpɛ 32 inches no mesrɛ wo yɛn nyinaa mmra Kennedy. Yɛne yɛpɛ 40 inches no yɛn nyinaa mmra Kennedy. Yɛne yɛpɛ 43 inches yɛ a brand no ɛyɛ Nasco no yɛn nyinaa yɛmfa yɛn ani nkyerɛ Kennedy Digital Seller. Ɔman bi busa sɛ Kennedy yɛ wɔ he? Ɔman Kennedy yɛwɔ Adum Family Plaza building ɔman yɛwɔ first floor. Make sure sɛ wowɔ Adum mfimfini Family Plaza building first floor ɔman floor abosan no na ɛkɔ soro na na wobɛba bɛto mmeranteɛ no munyamfoɔ a table top fridges, deep freezers ahodoɔ ahodoɔ, popcorn machines, televisions yɛ a brand ɔman ɛyɛ Nasco. Ɔman Nasco 50 inches television hwɛ price a mede to dwa yɛde gye 2890. Ɛbɔ ne yɛ sɛ fɔfɔfɔfɔ yɛmpɛ wɛde ade yɛpɛ ɔman yɛne ɛwɔ Nkran nyinaa promotion a ɛkɔ so wɔ Adum yi ebi kɔ so wɔ Nkran Voyager Old Barrel Kokoro Bite Junction. Mesrɛ ɔbo ase ne efiri ɔba nyinaa no yɛn nyɛ deɛ ani kyerɛ Pataase Adum House Kennedy Junction. Mesrɛ ne mo baabi abɛkɔ biara de ba bɛtɔ biara no gye receipt ne bɛki so sɛ stamp esi akyire no ɛyɛ Kennedy Digital Seller. Ɔman yɛde numbers ne to dwa. Mesrɛ wo telephone number ne ho hia yɛ fa ne fɛ yɛ sisi a numbers ne yɛ 0244 0244 385 385 128 128 0244 0244 385 385 128 128 ɛna 020 020 765 765 30 30 31 31. Aban adwumayɛfoɔ nyinaa yɛkyɛn mu. Woyɛ aban adwuma no panin bi atɔ afa pay slip bra yɛne wonya nhyia ketewa bi na yɛmfa nneɛma no nyinaa ma wo nkɔ na yɛntetew kakra kakra kakra. Mesrɛ wo telephone number ɛsɛ ne location de ato dwa no woba make sure Nasco brand wopɛ Nasco TV 32, 40, 43, Nasco deep freezers, Nasco air condition saa nneɛma wei nyinaa ɛbu sɛ tɔ ɛwɔ Kennedy ahwɛ yi na mmom ɛboɔ no ɛde gye no ɛyɛ sɛ fofofofofo nti ɔma sɛ yɛte Kennedy sɛ home appliance wadwe bɛyɛ tirim a company bɛ mu na ɛwura. Kennedy Digital Satellite. Ɔma Nyame nhyira wo Okay, paa. Nyame nhyira wo nso paa. Mame ne Mr. Obeng twetwe nkɔmmɔ. Mr. Joseph Obeng, me mo akye o. Mejo so. Na wo te sɛn? Yesu adom wɔ papa. Me wura na mo krataa yi ma kenkan. Ɛnkyɛ biara na na mo ka sɛ nka aban no koraa ehwihwan nneɛma so ɛma mo ne mo nkurɔfoɔ na yɛn ntemammufoɔ so nka ɛho ha yɛn yɛntumi ntɔ nneɛma no sɛnea ɛbɛtɔ. Yɛda nyane a krataa no aba sɛ wɔn mo asa apagya port charges mu. Wada Roma ɛdeɛ na akɔfa port charges increment yi asa aba? Ah, yo. Ah, na deɛ etwa yɛ awoɔ koraa ne sɛ last year yaa ɛna wɔn ne esi nkonnwa ɛsɛ wɔn ɛho kyerɛ nti yɛ ma wɔn kwan na wɔn ntoto port charges no mu. Ɛma nokure ni yɛtie na so pɛm ɛma yɛma ho kwan. Nti eni gyina ɛna wɔn san ba bio na sɛ wɔn ahu sɛ ade no yɛ yɛfo nti ɛsɛ biribiara no wɔn de ɛbɔ pii so. Ayi port authorities yi mo frɛ stakeholders nyinaa na mo ne yɛsi nkonnwa na mo sɛ port no egu adampan ayi volume of traffic a na ɛba hɔ no ɛso ate na ɛdi etira ne yɛn nyinaa ka kyerɛw sɛ because of cost of doing business at your port na yɛ yɛ cost of doing business at Lome ɛne Cote d'Ivoire ne nyinaa no ɛfo. Ɛni ti sɛ wo cost of doing business no ɛwɔ soro a amanfoɔ bɛ relocate to other port. Ɛni ti hwɛ na wɔ ɛyɛ ɛtoɔ no a dede ano ɛ ɛ sɔne so ɛm sɛ na sɛ yɛka gu ɛyi bi asom ɛne sɛ ɛni gyina wɔn asan ba sɛ yɛn san ɛyɛ nneɛma no bi wɔ korɔ wɔn atum bɛ over 65%. Ɛni ti ɛno no yɛgye tum a ɛnyɛ yie nti yɛsɛ wɔn ɛ ɛ ɛ nstop aban ɛnhwɛ wɔn nyae saa toɔ no gye na yɛn nsan kɔsi nkonnwa na yɛ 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 sɛ edu pɛmpɛnsoɔ na sɛ ehu hia sɛ yɛbɛmu wɔn de aba na wɔn de aba. Na mpakyɛ wada Roma o ɛdeɛ pɔ ɛna ɔmo si anaa adeɛ na ɔmo gyina so pɔte a wɔn fi sɛ mama ɔmo ɛ mo ne ɔmo ahyia na ɔmo aka kyerɛ mo sɛ nneɛma kora a wɔsɛ mo yi containers ne mma na kyenkyena akye ɔmo sa ato mu ɛyɛ IMF nneɛma yi bi anaa? Wei nyɛ IMF nneɛma. Wei yɛ port authorities na ɛna wɔn ahu sɛ ɛkyɛ sɛ kwan da yɛ ho ɔn nti sɛ woyɛ ho ho ade bi a de o sika adwa nanka ɛne nti bi na wɔn de yɛ yi. Ɛno nti sɛdeɛ da biara yɛka sɛ nneɛma aboa yɛ den ne ho nkeka du tɛm bi nso a kuromafoɔ no nso ntumi nte ntasuo na wɔn hu sɛ ade no a wɔyɛ no ɛnyɛ right because nneɛma ɛka no na wɔn gyina faako na wɔn bɔ pii so na wɔn ɛtu mu sei no nso a na wɔn to stevedoring ɛɛ you know cost no ɛto rent charges ne ɛɛ handling charges no na shipping lines no nso no wɔn afɔ wɔn ho adwene na wɔn nso atoto nneɛma no mu bebree. Shipping lines no deɛ, wɔn deɛ sɛ yɛfrɛ wɔn fa ketewa bɛgye kɛse o, wɔn sɛ ɛyi port authorities no atoto mu a, deɛ to mu simpo a wɔn de bɛgye ɛyi ɛɛ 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 sire mmienu anaasɛ mmienu efi tete sika no. Ɛni ti ɛɛ ɛɛ nkɔ yi sɛ ɛba saa deɛ a, na ɛsɛ dabi ɛka sɛ cost of doing business no wɔ soro a, budget yi bɛ yɛaka ho asɛm aka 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 na sɛ yɛ yɛntie na so pɛm na ɛba saa deɛ, ɛbɛyɛ kakra no businesses ntumi nguro wɔ kurom yi akora. Businesses no bɛda mpan anaasɛ amanfo bebree no ɛbɛfa koti kwan akɔyi wɔn nneɛma afiri other ports rather than the Tema port. Eti mo twerɛ yɛ mo hwɛ anim kɔpem dabɛn sɛ ɔmo no bɛsi nkonnwa? Because na kyerɛ sɛ ɔmo ɛtutu mu no a take effect from ɛnɛ anɔpɛ yi anaa? Ah ah, wɔn sɛ August nti ya ɛda nokura ni sɛ ya yaka megye di yie sɛ wɔn ɛbɛtie na asopɛm na wɔn afrɛ yɛn. Yɛtaa na wɔn si nkonnwasie sɛ wɔn anyɛ deɛ a, ɛna yɛn nan sɛ deɛ yɛn nso yɛbɛyɛ no na yɛafe yɛn ho adwene. Alright, maame nfa nsi ya na yɛnim sɛ de ebɛfiri mu aba bi a ɛbɛka ho asɛm. Meda ase pii. Meda ase. Alright, okay, Dimpa doctor ne mpɔm te sɛn? Nyame adom, bɔkɔɔ. Biribiara din yɛhyia akyɛ asɛ na ɛhɔ ayɛ tight. Me a mehu biribiara ma yɛni nkɔmmɔ anɔpa yi, ulcer na adokoro wo deɛ a, last stop no yɛ Dimpa. Sɛ yɛ stomach ulcer ho nsɛm biara, hwehwɛ Dimpa Natural Health ne bra na wobɛnya asomdwie ama onipadua. Yɛn nko ara na yɛatumi ayi saa yadeɛ asi hɔ sɛ ɛno na yɛaspecialize a yɛyɛ ho adwuma. Yɛse yɛn clinic no yɛ Dimpa Natural Health Clinic no, Kumase Dikyɛm so. Yɛaspecialize ɛwɔ stomach ulcer ne hwɛ mu. Wonnya clinic biara a watu ne ho asi hɔ sɛ ɛno na ɔredi ho dwuma. Ɛno nti sɛ bi aba w'akwan mu deɛ a, ɛneɛ na ɛsɛ sɛ woyɛ w'adwene yie sɛ wobɛba yɛasoɛyɛ na yɛatumi adi adwuma de aboa wo. Maame, kɔ ahoma no so na me ne obi ni nkɔmmɔ. Hello, good morning. Good morning, my brother. Na te sɛ? Ìbàjọ́ yẹn kókó àdùn, my brother. Yɛse na wo ho mfa wo koraa na wokɔpie mu ɔdi mpa adeɛ na asie. Ẹ, my brother, Big J ni ẹ design ọ̀fà ògùn lọ. Hey, Big J. My brother. Ah, sɛ na wo so wuwu. Yàtọ̀ gbígbó, my brother. Maame, ntie o. About 3 years ago, na sati yɛ nam yɛ wɔ hɔ a, na ebu tumi hyehye me serious. Gye sɛ menum nsuo ansa na egyae. Nti mankɔ hospital ma ɔma kyerɛ sɛ mayɛ check up bebree. Nso na ɛnkɔ. Nti me nua baako, ɔyɛ medical doctor, wɔkɔdi US. Ɛna mefrɛ no na ɔde me maa ne specialist bi. Nti mekɔɛ na sɛ ɔmo yɛ me endoscopy. Nti ɔmo check yɛ na ɔmo hu sɛ ɛyɛ ulcer, ekuro bi wɔ me deɛ na ɛwɔ me bo ano hɔ. Mede me nsa si hɔ a, me bo no yɛ me gya. Nti ɔstart maa me treatment. Nnuro no kyerɛ sɛ menum nnuro naa ɛnkɔ. Na wei kyerɛ m wei na makɔyɛ. Nti nansi ara na metee Dimpafoɔ nka. Nti about 2 months ago na adeɛ no yɛ me serious. Mekyerɛ sɛ meyɛ me ho hwɛ yɛ m'akyi esi m'akyi m'akyi nyinaa yɛ me ya. Ɛna meyɛ sɛ mɛtu anamo akɔ Dimpafoɔ hɔ. Abrada, na mekɔɔyɛ no, within short time no, kyerɛ sɛ mehu sɛ treatment ɔmo de ama me, mehu sɛ me respond for treatment no. Pains na na mete wɔ m'akyi no nyinaa no, sisi a me ne ɔkasa yi, ɛnni hɔ biem. Ɛna me bo no so, the way a na esi yɛ me serious no, ɛwɔ mete pain, but mete no ketewa bi wɔ akyire. Mehu sɛ man no ɔyɛ adwuma. Nti meka kyerɛ obiara a ɔwɔ saa problem ne sɛ ɔnkɔ Dimpafoɔ no hɔ na Nyankopɔn nam sisi a wotumi pam adeɛ kama, sisi a wotumi pam adeɛ a wonni haw biara bio. Bra, biribiara ɛkɔ so. Na design akɛseɛ sei deɛ, sɛ nka asɛm na ato o. Nyɛ easy, bra. Alright, Big James, ma mefa wo nsi a doctor yɛnkasa. Yeah, ɛno nti ebi no no yɛaka sɛ ɛno na ɛma yɛda nso sɛdeɛ yɛyɛ yɛ adwuma ɛne kwan a yɛbɛfa soɔ. Nipa no ba a, yɛde afidie yɛ nhwehwɛmu na yɛasan de afidie aboa nipadua no ansa koraa na yɛde nnuro aba mu. Na nokwasɛm baako ne sɛ, da biara meba ha, mpɛ sɛ meka saa asɛm wei: stomach ulcer ɛnkyerɛ sɛ obi nnidi ɛna onya. Ɛyɛ bacteria ɛna ɛde stomach ulcer ne ba. 80% of stomach ulcer cases ɛyɛ from H. pylori. Ɛno nti sɛ nokwasɛm ni, sɛ ba sɛ onipa biara wɔte saa problem na yɛ ka na ase wɔ mi de mi didi yie, nti mihu deɛ nti a wɔka ulcer asɛm a, tie ne yie paa. Yɛsɛ yɛn di mpafoɔ deɛ, yɛ specialize ɛwɔ stomach ulcer ne hwɛ mu. Ɛno nti nokwasɛm ni, ɛbi a yɛbɛtie the next person. Maa ne Kofi Asamoah nwie na afei Kofi Asamoah, te sɛn? Yesu adom, me ho yɛ paa. Yɛda ɔba ade ase. Ma yɛntie wo nkɔmmɔ no anɔpɛ yi. Ah, me so na mu problem wɔ me yafunu mu ɛne typhoid. Me kora na typhoid saa ka ho na mekɔɔ hɔnom, ɔde mfidie no hwehwɛhwɛ mu aa no, asedanka Nyankopɔn sɛ 3 days time no mayɛ okay, no mayɛ okay. Ah. Sɛ deɛ pa na ɛha wo? Na stomach ulcer, stomach ulcer. Eti symptoms no, deɛ na wo feel wɔ nipadua mu? Ayi, ɔn sɛ me kura na menya awɛ, but me baeɛ no a, ɔkyerɛkyerɛ me symptoms na mu sɛ, ah, adeɛ na wɔ me nipadua no mu akyɛ. Ɔno na ɛkyerɛkyerɛ me mu aha, ɔno na ɛkyerɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ stomach ulcer, ɛna me kura na typhoid sa afra, but me no num nnuro na me kura ni one week na ma yɛ okay, but still a ma mekɔ so a num nnuro no ama me de nipa bebree koraa saa akɔ hɔ nom. Aw, mɛda ase. Doctor, yɛnkasa. Yeah, nti me nua a ɔka sɛ ɔde nipa more than five within a space of 2 weeks, because deɛ ɔno hu yɛ no ɛna ma odi ho adanseɛ ma afoforɔ bebree nso so ɛba. Ɛno nti yɛkɔ so a kasɛ na meka ansa na ɔfrɛfoɔ a ɔtɔ so mmienu no baeɛ no, yɛse stomach ulcer ɛnkyerɛ sɛ obi nnidi na onya. Ɛyɛ bacteria na ɛde ba. Ɛno nti yɛn a yɛtu yɛn ho asi hɔ sɛ no na yɛn ho adwuma no, yɛse ɛnɔɔma a ɛbɛma stomach ulcer akɔ nie: one, ɛyɛ sɛ wonya baabi papa a ɛbɛnya nhwehwɛmu papa; two, ɛyɛ sɛ wonya enupa a ɛbɛtumi aboa; three, ɛsɛ sɛ wonya nimdeɛ. Yɛmfa aduro nko ara ntu ulcer ase. Sɛ woanya nimdeɛ a ɛfa yadeɛ no ɛtetew no ho a, ɛnkɔ da, because ɛsɛ sɛ wohwɛ deɛ wobɛdie, ɛsɛ sɛ wohwɛ berɛ a wobɛdidie ne no dodoɔ a wodie, anwa dodoɔ a ɛwɔ w'adidie mu, ɛna nnuane bi wɔ hɔ so koraa ɛmmoa ulcer no, ɛna ɛsɛ sɛ wonya enu papa. In fact, ɛno deɛ, nnuro bebree na egu pharmacy a ɛntumi ulcer no da. Nti obi wɔ hɔnom a wayayayayaya, ofiri sɛ ebi koraa yɛ spiritual problem, but ɛnyɛ spirit biara. Ulcer no, wamfa kwan pa so ne nimdeɛ ɛne ahwɛyie ne nupa na wamma di mpa so yɛ a, ɛne wobɛtena. This week yɛ obi aba hɔ a ɛyɛ more than 40 years ɛna ulcer ne nanante. Ɛnku, but ɛma w'ani nye wɔ asase so a woteɛ. Dimpa, yɛwɔ Dikyɛm so, Kumase. That's Yɛ right. numbers no yɛ 0245 0245 11 11 84 84 34. 34. 0245 0245 11 11 84 84 34 34. And 0246 0246 744 744 744. 744. 0246 0246 744 744 744. 744. Memfa ɛyɛ symptoms no nto dwa na afei yɛmfa mmerɛ wieɛ. Yɛse sɛ stomach ulcer ɛwɔ wo nipadua mu a, mpɛn pii no wobɛte sɛ obo ɛyɛ wo ya. Obo no deɛ, most of the cases, obo bɛyɛ wo ya. Obi deɛ yɛ ne yam tutu no, obi nso ɔnte hwee wɔ ne yam nso na ulcer no wɔ hɔ. Obi deɛ yɛ ɛma ne mini mu, wɔte wɔ ne bo kɔ ne mini mu. Ebi nso deɛ yɛ ma n'akyi na ɛyɛ ne ya. Ebinom deɛ ma ne ti na ɛyɛ ne ya, na ebi nso ma n'ani so biri no. Obi deɛ wɔntumi nna. Saa mmiɛnsa a maka ato aso yi, wo ti yɛ wo ya, w'ani so biri, wontumi nna, ɛyɛ as a result Major of symptoms. Yes, poor blood circulation, emogya na ntumi nflow yie nkɔ etire no mu because akoma no has been attacked by the stomach ulcer. Symptoms no ɛba saa na wontumi nna, wo ti yɛ ɔya, w'ani so biri wo a, gye sɛ yɛ tackle stomach ulcer no na yɛboa akoma no. Afei na asomdwoe ba nipadua no so. Ɛno nti wo bo hyehye wo, w'akoma no bɔ style bi a wonte aseɛ. Wokɔ check wo BP a ɛyɛ okay. Obi kɔ a ɔda BP aduro so a ɛyɛ adwuma alright but still otumi hu sɛ n'akoma no wɔ problem. Hwehwɛ Dimpa Natural Health Clinic akyiri akwan. Adanse a wote no nyinaa no ɛnyɛ cooked ones, ɛyɛ deɛ ɛresi ankasa. Ɛno nti woba Dimpa Yasoɛeɛ a, yɛwɔ Kumasi, Dikyɛm so. Okay. Uh, wobɛn airport, wofiri airport runabout a, fa Manhyia Road, nkɔfa Plaza side. Fa Manhyia Road na busa Dimpa Junction anaasɛ Old Health Insurance building no. Na woduru hɔ a, frɛ yɛn numbers no, 0245. 0245. 11. 11. 84. 84. 34. 34. 0245. 0245. 11. 11. 84. 84. 34. 34. Na 0246. 0246. 744. 744. 744. 744. 0246. 0246. 744. 744. 744. 744. Dimpa nko ara na yɛatu yɛn ho asi hɔ sɛ yɛ specialize wɔ stomach ulcer ne hwɛ mu. Nti sɛ bi ba w'akwan mu a, hwehwɛ yɛn akyiri akwan. Asomdwoe ɛbɛba. Doctor yɛda ase pii. Um, anɔpa yi, um, sɛdeɛ madi kan abɔ ho dawuro no ara no, um, the general overseer, you see, I'm saying the last day, nti ma menka ne last, of Revival Life Outreach Church. Ɛwɔ fie hanom. Many of you know him. He's been in town for many years. Currently, ɔno na ɛwɔ Nkran, Yasafo pɔn a ɛwɔ Nkran. Na anɔpa yi ɔwɔ hanom a yɛdi kan bɔ ho dawuro akyerɛ mu a yɛntie ne yɛntie a anɔpa yi ɔwɔ hanom no. Ladies and gentlemen, hold on to your seats because change is coming. That's right, change is coming to the heart of Revival Life Outreach Church. Under the distinguished patronage of the General Overseer, Reverend Ekow Eshun, we are thrilled to announce a super convocation that will blow your mind. Get ready to witness the historic launch of our brand new name, Spirit Life Community, and celebrate the birth of a new central coordinating ministry body, Life Convention Ministries. RLOC has some groundbreaking news to share with the Christian community, our beloved affiliate churches, the vibrant business community, and the entire public. Starting from the 4th of August 2023, we will officially be known as Spirit Life Community. Yes, Spirit Life Community will live and walk in the Spirit. Life Convention Ministries, where we model and minister the Christ life to our world. Embrace the transformation, the inspiration, and the divine connection that await you here. Spread the word and join us on the incredible journey of change and growth. Don't miss out. Live your life and make your decisions. Okay. Reverend Ekow Eshun, Papa Kwaba. Yeah, me de. Na mpom ɛ. Nyame adom ho yɛ paa. Pakyɛ ɔnyɛ ɔno nko ara na ɛbaayɛ. Reverend Nsia Frie wɔ ha, Victory Gyinya ase. Saa nso so ɛna our first lady, Reverend Mrs. Sherry Eshun nso so wɔ fie ha. Nti ɛyi ne nya ntɔ wɔn so a na nyɛ sɛ wɔn wɔ ha. Ɛɛ ɛdɔm no nyinaa na ɛbɔ ne kyi dɔm. Revival Life foɔ a mo tie yɛ nyinaa across the country, yɛma mo nso akɔ aba ɛba dwumadie so. We are live on Facebook, that is Sompa 93.1, and you can also join us live on YouTube, Sompa TV Ghana or Sompa 93. Papa, anɔpa yi Revival Life, yɛnya nteɛ sɛ yɛsesa yɛn ho. Obi wɔ hɔnom a ɔto din a ɔse ɔhwɛ TV saa na ɔhu edin bi Kariska, ɔse dabi, me din no yɛfrɛ me Joyce, ɛnyɛ me da bio, yɛfrɛ me Kariska. Enti wato din ni sɛ ɛyɛ ne dɛ na wasesa. Deɛ na mɛma Revival Life Outreach Church after many years yɛabɛduru mpɛmpɛnsoɔ sɛ yɛresesa yɛ din. Edin koraa no so mfasoɔ ne dɛn na sɛn so na ɛbɛboa asafo no na aboa ɔman Ghana nso? Meda ase. Edi kan no, edinsesa no, ɛnyɛ edinsesa kwa. Ɛɛm, anisoadehunu a Awurade de adom yɛn a yɛde yɛ adwuma no, emu trɛ, ɛyɛ kɛseɛ. Na nteaseɛ ne nhunumu a Awurade de mae no kyerɛe sɛ ɛwɔ sɛ yɛtu anammɔn bi de kɔ yɛn anim, na adwuma a ɔde ahyɛ yɛn nsa no, yɛatumi ayɛ no yie. Na ɛɛm. Edin no ankasa yɛ Spirit Life Community, ɛne edin foforɔ no. Nti sɛ yɛnyɛ Revival Life Outreach Church bio. Okay. Ɛbɛyɛ Spirit, Spirit Life Community. Spirit Life Community ɛyɛ din no ankasa yɛnya fii Korintofoɔ nwoma ɛtɔ so mmienu, mhm. nkyekyɛmu mmiɛnsa. Okay. Ne ti mmiɛnsa, nkyekyɛmu enum kɔsi nsia. Mhm. Borɔfo no se, Ma manfa me twi bible ama no momfa nkyɛ me. Brɔfo no se, He has made us able ministers Okay. of the new covenant, New covenant. not of the letter, Okay. but of, Of the, the spirit. spirit. For the letter killeth, but, the spirit giveth life. That's right. Asekyerɛ ne sɛ, Awurade ayɛ yɛn apam foforɔ no mu asomfo. Wadom, ɔde ne Honhom Kronkron adom yɛn sɛ yɛmfa nyɛ apam foforɔ no ho asomfo. Okay. Na nkyerɛkyerɛmu no ne sɛ apam dada no a yɛfrɛ no Moses mmara no, mhm. ɛno deɛ ɛkum. Mhm. Na mmom apam foforɔ no a Nyame Honhom Kronkron di akyiri no, ɛde nkwa ba, ɛma nkwa. Na na ɛwɔ mu sɛ yɛpirikyi Bible no mpɛnsɛmpɛyɛ mu mpɛnsɛmpɛsɛ apam dada ne apam na mmom yɛwɔ sɛ yɛnya ho nteaseɛ sɛ Apam foforɔ no, ɛyɛ kyɛn apam dada no. Nokorɛ. Adɛn ntira? Ɛnnɛ a mekaa no baabi, mɛbɔ no tɔfa. Yesu no a ɔgyee yɛn nkwa, de ne ne nkwa too hɔ, wu sɔreeɛ, kɔɔ Agya ne nsa nifa no, ɔno na ɛnam so na apam foforɔ no baeɛ. Wokɔ wokɔ Matthew 26, ɔse, This is the new testament in my blood. Ɔde ne mogya na ɛtoo hɔ de apam foforɔ no baeɛ. That's right. Ɛno na nea mu yɛnya mu gyidi no to anam a yɛpae mu ka no de akoma gyidi a, na yɛnya nkwagyeɛ. That's right. Apam foforɔ no, ɛsom bo kyɛn apam dada no. Adɛn ntira? Apam dada no, yɛwɔ mu adiyifoɔ ne wɔn a ɛdii mu akotene, Nyankopɔn srago ne wɔn yɛɛ adwuma. Wokɔ Hebrews a, ɔse mmerɛ a atwa mu no, Nyame nam adiyifoɔ so, nnipa atitiriw bi so kasa kyerɛɛ yɛn. Na awieyi mmerɛ yi deɛ, ɔnam ne Ba Yesu no so na ɛne yɛn kasa. God in time past spoke to us through prophets in diverse ways, but in these last days, is speaking to us through his son Jesus Christ. Nti Yesu no, wode, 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 wofa wɔn a ɛdi apam dada no akotene nyinaa de si hɔ a, ɛnto Yesu. So Jesus' priesthood and the fact sɛ na ɔyɛ tamgyinani ɛma nnipa no Nyame wɔ apam foforɔ no, ɛnna ɛma apam foforɔ no ɛda nso. Because Jesus is beyond compare. He is the author and finisher of our faith. Enti no, sɛ yɛka sɛ yɛka nsɛmpa no paa deɛ a, anaasɛ apam foforɔ no paa deɛ a, ɛno na Nyame nam so a watu yɛn sɛ yɛnyɛ asɔfoɔ, anaa wahyɛ yɛn sɛ yɛnyɛ apam foforɔ no ho asomfoɔ. Ɛyɛ ɛhɔ na yɛnyaa spirit life din no fiiɛ, because na apam foforɔ no, it is of the spirit, because the spirit gives life. Na yɛ deɛ, Kakra a Awurade ama yɛate aseɛ ne sɛ, yɛyɛ apam foforɔ no mu asomfo. In fact, sɔfo biara no, woyɛ awiei mmerɛ mu sɔfoɔ da, woyɛ apam foforɔ no mu asomfo. Ɛno ho nteaseɛ, ɛno ho abrabɔ, ɛno ho anisoadehunu, ɛna Spirit Life Community yɛgye di sɛ Awurade ahyɛ yɛ sɛ yɛmfa mbɔ bra na yɛmfa nyɛ adwuma, na yɛnda no adi ma amansan. Ɛno nti, yɛrekɔ yɛn anim no, nhyehyɛeɛ no te sɛn? Um, spirit life. Obi wɔ hɔ a ɔte a spirit life. Nti yɛkɔ anim ɔbra bɛn na spirit life foɔ no yɛbɛbɔ asasafo ma ɛbɛboa yɛn aboa yɛ community na aboa ɔman no. Mm. Asekyerɛ ne sɛ spirit life no ɛno ara ne Kristo abrabɔ no. Okay. Ɛfiri sɛ wokan Romans a, Romanfoɔ nwoma no ti nwɔtwe ɔse, nea ɔnni Kristo honhom no, ɔnka ne ho. He doesn't have the spirit of Christ is none of his. Honhom Kronkron na ɔte yɛn mu no, Yesu no ara na ɛsomaa saa Honhom Kronkron no sɛ ɔmmɛtena yɛn mu. In fact, Yesu ka sɛ, sɛ mankɔ a, Honhom Kronkron no ntumi mma, na mmom ɛbɛyɛ mo mo mfasoɔ sɛ mɛkɔ na Honhom Kronkron no ba, na wabɛtena mo mu. Wama mo akwankyerɛ ayɛ nea ɛwɔ sɛ ɔyɛ ma mo nyinaa na mo Kristo som no adi mu. Enti Honhom Kronkron no deɛ Kristo no ara no honhom a ɔde yɛɛ adwuma asase yi so, ɛna wasan ama yɛanya mu kyɛfa. Enti nyamesom pa no ne sunsum abrabɔ no, nyamesom pa no ne Kristo mu abrabɔ no, na nyamesom pa no ara nso ne Apam Foforɔ no abrabɔ no. Ɛno na ɛma Bible kyerɛ sɛ yɛabɛyɛ sɛ wiase hann. Na woyɛ hann a, wo na wokyerɛ kwan. Baabi a hann nni no, Wobɛnante sum mu. Wobɛtete ahwe. Wobɛtete ahwe. Enti nyamesom, nyamesom, nyamesom ne Apam Foforɔ no abrabɔ no. Apam Foforɔ no abrabɔ no ne honhom abrabɔ a Yɛ broni frɛ no spirit life no. Asekyerɛ ara ne sɛ yɛma Kristo no a owu maa yɛn, ɔsan wusɔre maa yɛn na ɔkɔ Agya ne nsa nifa no, ɔndi anim kan wɔ biribiara mu. Na n'abrabɔ nna adi. Nna adi. Na biribiara mu no Kristo nyɛ nea edi kan. Borɔfo no se, That he will be preeminent in all things. Ɛtɔ da bi a woanhwɛ yie a na nipasɛm aba mu. Nanso yɛntumi mma nipasɛm mma mmesi Kristo anan. Enti na John Osuboni no kaa sɛ, Ɛwɔ sɛ me me so te, na Kristo no, ɔno kɔ nyinaa ɔyɛ kɛseɛ. Nti nhyehyɛeɛ no yɛ sɛn? Ɛɛm, akyina ɛna if I'm right a, yɛredan ɛdeɛ wei adi. Ɛno nko a, yɛyɛ no wɔ henfa? Sɛn na asafo mma no nso so hwɛ ne mu? Obiara yɛ invited anaasɛ yɛyɛ no sɛn, papa? Meda ase. Nyame yɛ adom a, ɛkyena nnɔnkono anɔpa no, yɛbɛhyia wɔ yɛ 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 branch a ɛwɔ Gyenya ase ɛne Kumasi High School di nhwɛanimu. Victory. Victory House, ahaa, Victory House. Ɛyɛ nnɔnkono, yɛbɛhyia wɔ hɔ na yɛada yɛn din no adi. Yɛ yɛ papanom asɔfoɔ no bi reba. Yɛn ara nso yɛ tipɛnfoɔ asɔfo no bi, yɛn nuanom bi nso so reba. Na wei deɛ mɛsrɛ na Asanteman de akyɛ yɛn. Ɛɛ borɔno no nso pii bɛtumi ama nnipadɔm bebree aba hɔ. Okay. Ɛna ɛɛ nti no broni bɛka sɛ strictly by invitation. Okay. Ɛhɛn. Yɛmpɛ sɛ sɛbi nnipa no bɛba ɔsɛ o afei ɛbɛwie akyire no o manya biribi papa ntena. Wɔn mo kyɛ nsuo koraa nso manya bi anom yɛmpɛ no saa. Nti yɛpɛ sɛ afei yɛde link no yɛbɛ yɛbɛyɛ yɛbɛ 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 stream no live that's Okay. right. Nti yɛde link no ɛbɛ ɛbɛto dwa. Okay. Na agya monom sei mabɔ ho dawuro ama yɛn. That's Ɛnna right. nipa no sɛbi onya data kakra wɔ ne phone Phone so so a a obetumi ahwɛ bi na obetumi ahwɛ. wa wa follow. Radio station baako anaa mmienu nso de bɛkɔ Facebook live. Okay. Nti ɛno nso bɛboa ma amanfoɔ dodoɔ no ara Atumi ate. anya kwan ahwɛ. Aha. Nti nnɔnkron na mpakyɛw yɛwie nnɔnkron no a ɛɛ ɛno ano no Memeneda dwumadie bi wɔ hɔ Kwasiada dwumadie bi wɔ hɔ na kyerɛ sɛ sɛsi ara no yɛwie dwumadie no a ɛɛ asafo tɔn no nyinaa no edin no te sɛ baabi a me mewɔ yi no yɛbɛfrɛ Spirit Life Community, New Life Sanctuary anaa. Saa pɛpɛɛpɛ. Oh, Saa okay. pɛpɛɛpɛ. Ɛnneɛ matwa. Wohu sɛ branch no deɛ ne din no ɛnhyɛ da Ɛnsesa. nsesa. Na mmom asafo mu no nyinaa na edin no bɛsesa. Ha, Okay. from, ha. Nti Na Reverend Nsia firi hɔ bɛyɛ Spirit Life Community Victory Victory. House. Saa Ah, okay. pɛpɛɛpɛ. Saa Okay. pɛpɛɛpɛ. Aha. Oh, that's lovely. Na nea ɛte ne sɛ yɛwie ɛkyena anɔpa dwumadie no a, ɛyɛ Kwasiada no, na yɛbɛhyɛ yɛ T-shirt. Yɛyɛ T-shirt a ɛbɛda edin foforɔ no adi. Okay. Na yɛde afa kurom kakra. Oh, okay. Me, me, yɛbɛfiri eh, Gyenya ase, yɛakɔ Asokwa. Yɛfiri Asokwa aba Bokrom runabout. Na afei yɛafa Suame runabout. Na yɛafa Sofo line. Na sɛ yɛbɛtwi mu bombe kakra Saa, ada na, ɛho na yɛde adi. akɔ akɔsi Gyenya ase hɔ bio. Aha, Oh, na okay. yɛde dwumadie no aba wie. Yɛwie ɛno a, Ɛnɛ branch biara Kwasiada wo nso wokɔ w'asɔre a na wo nso woayɛ ho dede kakra Okay. ne edin no ada adi ɛwɔ borɔno a wɔ so no so. Oh, okay. Ɛnam sɛ dwumadi a ɛwɔ hɔ no ɛno no. Okay. Nti no nɔnkron no yɛhyɛ aseɛ a menim sɛ ɛɛ ɛyi Spirit Life ma menka no saa koraa mepɛ sɛ mɛkɔ revival Spirit Life foɔ deɛ yɛde yɛ mmerɛ nom ne ade nti yɛhyɛ aseɛ nɔnkron a Nɔnkron. bɛyɛ bɛn na yɛbɛtumi de bi aba awie kɔ obu ebi ɔpɛ sɛ Oh, ɔba by na one anka deɛ ne yɛwie. by dɔnko Akyɛ by one ne deɛ yɛwie. by 1 o'clock ne yɛwie. Dwumadie Okay. no nhyɛ da nwa, yɛnhyɛ da nkasa pii. Okay. Eh, nneɛma a ɛfa din no ho a na ɛbɛda no adi ne aka ho asɛm. Na yɛda din no wie a yɛwɔ biribi foforɔ a yɛbɛsa de ato because metie sɛ wɔn sɛ yɛde biribi foforɔ bi ba a ebi Oh, okay, ɛbɛyɛ mate ase. aha Nea ɛte ne sɛ edin no mmienu na ɛba. Okay. Baako ne Spirit Life Community no. Spirit Life Community no ɛbɛda branch biara Branch so biara ɛwɔ so. baabiara. Okay. Na mmom Life Convention Ministries no a Okay. ɛreba no, Okay. ɛno yɛ dwumadi a ne din no ɛno no, ɛbɛhwɛ biribiara a yɛbɛyɛ ɛwɔ wiase aman afanan nyinaa Okay. a yɛnhyɛ da nyɛ no wɔ asɔredan mu. Okay. Ma memma wo mfatoho kakra. Wokan Acts, Asomafo Nnwuma no a, ti 13 no a, na asɔfo num wɔ Antioch. That's right. Wɔn di dwuma pa. Barnabas na ɛkɔfiri a, in fact, asɔremma na ɛkɔfiri aseɛ. Ɛna asuafo no wɔ Jerusalem no somaa Barnabas sɛ ɔnkɔ nkɔhwɛ sɛnea dwumadie no si te. Na ɔno ɔyɛ sɔfo. Ɔhwɛɛ, na ɛdi mu, na ɛkɔ n'anim. Ɛna ɔno nso kɔfaa ɔsomafo Paul bɛkaa nom yɛ mmienu. Ebi, ɛno yɛ Acts, Acts chapter 11. By Acts chapter 13 na asɔfo no ayɛ num. Wei na da koro wɔreyɛ akɔmkyere de ɔsɔre yɛ ma Awurade. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mompaw. Paul ne Barnabas nsi nkyɛn na wɔn nkɔ nkɔyɛ dwumadie bi a mede ahyɛ wɔn nsa. Saa dwumadie no na ɛwɔ sɛ wɔtu kwan wɔ ho. Nti ba, twerɛsɛm kyerɛ sɛ wɔbɛyɛɛ asomafoɔ. Na yɛnim sɛ twerɛsɛm no, Yesu no, ɔ, ɔrekɔ soro no, adom akyɛdeɛ na ɛwɔ no so no, ɔgyaee ne nyinaa asase so. Ebi yɛ asomafoɔ, ebi yɛ adiyifoɔ, ebi yɛ asɛmpatrɛfoɔ, ebi yɛ akyerɛkyerɛfoɔ, ebi yɛ ahwɛfoɔ, ebi nso didi akyire. Wei ne enum a ɛdi mu akotene paa. Saa dwumadie no, ne fa kɛseɛ no ara nyɛ deɛ yɛde tena faako wɔ asɔreden. Yɛde tu aporɔw, tu kwan, tu anamɔn kɔ. Enti Life Convention Ministries no, biribi a ɛhia sɛ yɛfiri asɔreden tu anamɔn kɔ kɔyɛ biara no, ɛbɛhyɛ aseɛ. Yɛn asɔfoɔ no, megye di sɛ asomafoɔ wɔ mu, asɔfoɔ no, adiyifoɔ wɔ mu, nsɛmpatrɛfoɔ wɔ mu, akyerɛkyerɛfoɔ wɔ mu. Nti wɔn saa no, abere bi a ɛbɛhia sɛ yɛbɛtu anamɔn, ebia akwantu bɛba mu, ebia yɛkɔ aman aman, ebia ɛkɔ ɛɛ yɛka no sɛn, nkuraase, ebia ɛkɔ kuropɔn mu akɔyɛ dwumadie biara a, ɛno saa no, yɛnya tu anamɔn pɛ na ɛyɛ Life Convention Ministries na ɛtu anamɔn no. Okay. Na mmom yɛkɔ ara na sɛ yɛsan aba te sɛ na Apostle Paul mo nso san baeɛ na ɛbɛdu Antioch anaa branch deɛ a, na yɛaba Spirit Life Community. Mate aseɛ, mate aseɛ papa. Deɛ na woka twa toɔ de akyerɛ asafomma no nyinaa, menim sɛ wɔretie yɛn. Na meka kyerɛ asafomma no sɛ, dwumadi a Awurade de rehyɛ yɛn nsa yi, ɛhia nokorɛdie. Asɔfoɔ a ɛdi anim bɛyɛ wɔn kyɛfa, asɔre mpanimfoɔ bɛyɛ wɔn kyɛfa, asafomma nso, yɛn nyinaa yɛ yɛn kyɛfa na yɛndi nokorɛ. Nyɛ yɛn nyinaa na ɛsɛ sɛ bɛbɛdi anim sɛ sɔfo Akuohyɛn anaa sɔfo yɛ anaa sɔfo Datsom a ɛdedada nsɔre no ano. Nyɛ yɛn nyinaa nso na ɛsɛ sɛ baabi a asɔfoɔ tu anam a yɛne wɔn bɛdi ahyia, bi a na ebi retu yɛn fo, na ebi redu dwuma pa de boa yɛn. Nea wowɔ biara, branch bi a wowɔ biara, dwumadie bi a ɛhyɛ wo nsa biara no, yɛndi ho nokorɛ. Nyankopɔn, nokorɛdie na ɔbɔ, ɔ, ɔ, ɔhwɛ so de bɔ yɛn aba so. Ɛnyɛ title, ɛna ɛnyɛ kɛse a woayɛ anaa tea a woyɛ. Nokorɛdie a yɛdi ama n'adwuma no, ɛna ɔhwɛ so bɔ yɛn aba so. Enti kakra yi, yɛndi ho nokorɛ, na Awurade ahwɛ so ama yɛn adwuma kɛseɛ. Meda ase papa. Menim sɛ mo nnwuma dɔɔso nti no mɛgyae wo na mama mama ayɛ din ɔnkasa ba me ma ɔnkasa meyɛɛ wa wayɛ n'ani sɛ abɛyɛ me ɛti bɛda mo ase ɛkyena yɛ nyinaa ɛmɔ nɔnkron deɛ na yɛwɔ dwumadie no ase na sɛdeɛ kan strictly by invitation nanso so we'll be streaming live nti yɛde ne nyinaa bɛto mo anim no bɛhu Gio meda ase. I am privileged and honored. Nhyira no ayɛ kɛse. Ba pakyɛ yɛntumi ma nkɔ abira wɔn mpa yɛ ma so mpa. Okay. Ti fa yɛ hyɛ asafo no ɛfɛ sɛ nyame nsa. Okay. Yɛn Nyankopɔn ne yɛgya yɛda wase anɔpa yi. Wonam w'adom so adom yɛn. Yɛatumi asɔre agyina yɛn nan so atu anamɔn aba adwuma. Yɛda wo ase ma sompa adwumayɛfoɔ nyinaa. Adwumawura a womaa no anisoadehunu ne nyansa ne ahoɔden ne sika kakra ma wapagya dwumadie asi hɔ. Wɔn a ɛtaa n'akyi nyinaa ne wɔn a ɛba Ɛ, wɔn nso ɛtaa akyire, engineers, ne wɔn yɛ sikasɛm akyitaafoɔ nyinaa, Awurade yɛtu wɔn hyɛ wo nsa. Amen. Yɛnim sɛ w'asɛm kyerɛ sɛ w'adom dɔɔso de ma yɛn. Amen. Enti yɛsrɛ w'adom de ma sompa adwumayɛfoɔ nyinaa, firi Amen. kandifoɔ kɔsi nea ɔtaa akyire koraa, sɛ woakɔ so adom wɔn ahoɔden a ɛde bɛba adwuma abɛyɛ adwuma. Ɛ, nhunumu ne nyansa ne ade a wode bɛdom wɔn abere nyinaa. Wɔn hyia na Yɛyɛ mpɛnsɛmpɛsɛm afa adwuma no mpuntuo ho a, bere nyinaa no woadom wɔn na wɔatumi atu wɔn anamɔn akɔ wɔn anim. Amen. Afei, Awurade, dwumadie yi ɛrekɔ bɛ nyinaa no, yɛyɛ ama amansan. Yɛrebɔ mpaeɛ sɛ Sompa nkɔ so anyɛ nhyira mma Asanteman ne Ghana man nyinaa. Amen. Na nea wɔyɛ biara no nso so ɛnyɛ nhyira. Afe kɔ afe ba, wɔkari nea wɔyɛ no a, wɔntumi mfa nkɔ wɔn anim. Na sɛ bonsam na ahyehyɛ biribi pɛ sɛ ɔde tia wɔn deɛ a, yɛsrɛ no wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Na wei nyinaa mu no, yɛda wo ase sɛ woyɛ nokwafoɔ, nti woatie yɛn. Amen. Amen. Thank you so much, Papa. God bless you. All right. Nti ɔbaeɛ no ɔne Reverend Nsia Friye ɛna Mrs. Uh, Shari Shana ɔno no ɛyɛ yɛ first lady. Nti nyame yɛ adom a ɛkyina Dwumadie no bɛkɔ so wɔ Gyinya ase na biribiara akɔ so raa. Akorɔkorɔ ɔhene, na adɛn na ama me feel sei? Ɛɛ, sɛ du tɛm biara mekɔ abu. Wokɔ abubu aso deɛ ɛneɛ fire on the mountain so. Obiri. Ɔman. Na ɛnɛ yɛsi wodi wa woda. Oh, hello. Ɛti ɛnɛ deɛ mɛbɔ happy birthday nnwuma ma nti deɛ ɛduru ha mɛbɔ ama. Birthday boy. Sese mi yɛ man. Wohwɛ deɛ. Okay, to birthday man. Man, yes. Birthday young adult. From boys to men. Boys to men, na mu nyuma edo. Bɛyɛ papa. Tony, Guta Asante mantam ha no nso so wo na ada ɔma no. Yes, Na ho Lord. te sɛn? Awurade adom ne mo mpaebɔ yɛ wɔ hɔ. Ashanti Regional Guta President. Ɛgu so nkakrakra. Na Gutafoɔ su twɛ yasa pagya toɔ mu wɔ port. Adɛn? Ne asɛm na asie. Wɔn de krataa aba abɔnten a wɔn se wɔn srɛ wɔn. Baabi a aduro sesiei paa afe ni wɔn pagyaa mu koraa wɔn nya wɔn ho twɛ yie. Na Ghana Ports and Harbour Authority wɔn se wei deɛ hwɛ na wɔn amfa nkɔhyɛ covid anaasɛ wɔn amfa nkɔhyɛ IMF. IMF nsa nim. Ɛyɛ mpanimfoɔ na ɛwɔ port hɔ no a na wɔn atena ase a wɔn pagyapagya. Wɔn se anaa no wɔn kaeɛ a wɔn pene so nti no wɔn pɛ sɛ wɔn de wɔn sekan dwa nanka. Na wɔahu sɛ sin nni wɔn anom, nti wɔbɔ wɔn yam na wɔboro wɔn saa berɛ a wɔsu. Wɔmpene. Wɔntwam koraa na animuanim wɔntena ase. Sɛ berɛ so sɛ wɔma kwan a, wɔbɛma kwan, but seesei ara deɛ, Ghanafoɔ ntumi ntɔ nneɛma Buronya. Nneɛma boɔ bɛkɔ soro paa sɛ wɔtoa so sei a. Nana Dankwa Akufo-Addo hyiaa community, eh, ɛyɛ communication team. Na ɔse oh me I have a choice I will vote but sɛ obi ba wo nkyɛn bɛka kyerɛ wo sɛ me Nana Addo me support no anaa ɔno me na mayi no a ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ dɛn a aba no mɛto bi? Ɛyɛ dɛn a menim deɛ mɛto ama no? Nanso sɛ meyi m'anim sɛ metaa wei akyi anaa mede wei rekɔboa no deɛ, ebinom se daabi na ɛni sɛ ɔka saa, ebinom se oo saa nso na ɛwɔ sɛ ɔka, ɛne ho nsɛnsɛm bebree. Ɛno nso so ɛda hɔ nom. Ɛɛ ɛnora a wɔn kɔ pie court sisi abena dapaa yɛama mmabaawa no ne mpaninfoɔ a yɛakyekye wɔn no bail yɛasa akye mmienu koraa ka ho. Court ahyehyɛ sɛ ɛɛ na awɔtwe da wɔn nsa nhyia. Attorney General aba mu a kyɛ sɛ Wɔbɛsrɛ sɛ Attorney General sɛ wɔmfa biribiara mmra na bɛto ne nan ase na asɛm no sɛnea ɛsiiɛ no ɔno ara nso so ahyɛ nso a wɔrehwehwɛ mu nneɛma no ɔde ne ho agyim. Yɛreka no saa anɔpa yi. Agya Aboagye, Yes, sir. Tony na ho te sɛn? Sɛ wo ho yɛ deɛ? Awurade adom ne mo Biribiara mpaebɔ yɛ bɔkɔɔ. paa. Okay. Agya Aboagye, ma menhyɛ aseɛ mfiri wo hɔ. Nsɛm no yɛ mmienu mmiɛnsa, yɛbɛbɔ mmɔden ara sɛ yɛbɛbobɔ ne nyinaa tɛwtɛw. Ɛdi kan yɛ guta. Deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ Nana Addo nkɔmmɔdie ɛna Cecilia Abena Dapaah nso ne wɔn kɔɔ court, court no adjourn it to a week from yesterday. Wadaroma, deɛ wode bɛhyɛ aseɛ biara mesɔ mu. Yoo, ɛneɛ nea ɛdi kan ɛɛ mɛkyea adɔfo a ɛna anɔpa yi wɔn retie yɛn wɔ Sompa na masrɛ wɔn sɛ nansa wɔn nhu me na mekɔ abu afei na mapue ɛɛ na wɔn mfa nkyɛ me. Na me ara me nua baa Lydia Fashions, That's right. ɔne okunu nyinaa ma me akye na ma mo mmoniyɛ na mɛtwa ne tiawa aba asɛm a ɛwɔ so yi. Good, wo sɛ yɛfrɛ wɔn sɛ? Guta. Guta. Guta koraa no, wɔn ayi ne sɛn? Ghana Union Traders Yes. Association. Wɔnom association no wɔn wɔ hɔ representing what? And who? Traders. Traders interest. Na kyerɛ sɛ wɔn na ɛyɛ the largest association wɔ Ghana ha. If I should say so. No, no, you shouldn't say, you shouldn't say if I say It is so. It's so. Uh-huh. Na wɔn impact on us, the consuming public no, sɛ trading deɛ, wɔn ne clients, wɔn ne yɛ nea ɛdi ɛwɔ he. Ɛbere bi bae, dollar kɔɔ soro, wɔn ka nsɛm nyinaa, ɛso tee. Ɛso toeɛ no, wɔn nkurɔfoɔ no ante nneɛma so. Wowɔ ha, program nso wɔ ha. Aha, nti wɔn deɛ wɔn wɔ hɔ for their personal interest nko anaasɛ the interest of the government and the good people of Ghana. That's a $1 million question. That's a $1 million question. Nti ɛm sɛ papa yi wɔ ha yi, if you will be able to convince me sɛ wɔn wɔ hɔ on our interest a, nka m'ani bɛgye ho paa. Okay. Petro ɛkɔɔeɛ akɔ 23. Ɛbaeɛ abɛduru 12. 12. Ɛnɛ hwɛ ɛyi lorry fare. GPRTU ne ɛyi protoa ne ho. Protoa hwɛ fares no ɛso ate. Baako Equivalent. koraa wɔn wɔn sɛ atutum. Good. Nti na ɛyi no ɛɛ protoa ne wei no wɔn wɔ hɔ for wɔn interest asɛ wɔn wɔ hɔ for the interest of the travelling public and the general economy. Ɔhɔn ɛnɛ no wontumi nhunu sɛ government procedure o sɛ style a wɔn de bu ɔman no o yɛne a yɛyɛ mamutefoɔ no a yɛte man mu a. aban no de mmara ne nhyehyɛeɛ reba ama yɛn ho atɔ yɛn no, ne nhyehyɛeɛ no bɛ ɛba a na bɛka Ɛbɛku yɛn. nsensɛnmu, abɛka nsensɛnmu, wɔn ntumi implemɛnte. Ɛnora sɛ mete sɛ moyɛ program anɔpa na moka bayerɛ bu, ɛɛ nkoransa ɛbu, Takyiman, takyiman, Akomadan, akomadan, tomatoes. ntoosu ɛne ho nea nneɛma ntumi mma. Na afei planting for food and jobs no aban de aba na sɛ wɔtumi aproduce nneɛma no sɛnea moka no deɛ a, Yes. then the blame doesn't go to the government. Na mmom no, there's a stop gap between the government and the consumer, the farmer and the from farm So gate. who fills that Yes, gap? from the farm gate to the cooking pot. Ɛhɔ na bottlenecks ne nyinaa abɛhyɛ. Na kyerɛ sɛ policy aban de baeɛ no, wasaka poma a wamfa ama no. Mfasoɔ biara mma. Mfasoɔ biara mma so. Nti nneɛma a ɛkɔ ɛba a ɛyɛ asɛ nyinaa individuals no asɛ eh, organizations, associations ɛna ɛ capitalise on government policies ɛde ɛde pɛ wɔn sika. To me, and I think obi a ɔwɔ street mu bi a ɔte sɛ me no, saa petrol baa yi mo a mowɔ private cars no ɛna mo abenefit sɛ 23 mo ntɔ commercial ayifoɔ no ɔtɔ no saa wɔn a wɔn foro trɔtrɔ nyinaa yɛatoto mu. Ɛ wofiri ɛkɔ nkran ne adeɛ nyinaa ɛn correspond with the decrease. A huge decrement. Huge, yes. From 23 to 12. Aduane aba, yɛn hunu. Ɛɛ sɛsi a me ne wo kasa yi, world cocoa price 45 years enu $3,300 da. Ɛnɛ adu. Ɛnɛ adu. What is the impact? Farmer no onya ho mfasoɔ. Ɛkɔ aban ɛkɔ farmer no hɔ. Ɛno deɛ yɛn ka ho asɛm. Na ɔkɔka kyerɛ farmer sɛ wɔmɛto aba no. Na ɔno across the border wɔ Ivory Coast wɔn tɔ no 1,500 per bag. Smuggling a ɛkɔ so nya. Yes, smuggling. I'm not talking about smuggling. I'm talking about the benefit to the farmer, to the farmer. of the current well price. Sɛ, to that extent, if he's not enjoying it here, kakra na wode ama no no, ɔbɛkɔ akɔpɛ baabi a ne ho bɛtɔ no. I'm talking about a lawyer farmer. Okay. Ɔno Ghanaian. But all things being equal, ɔno ɔyɛ nokwafoɔ. Ɔyɛ nokwafoɔ. Ɔbɛtɔn ɔbɛtɔ ne kokoo no. Wokɔ Togo 1,400, Ghana ha yɛ 800. Togo. Togo. Kokoo wɔ he fa Togo kakra bi a ɛwɔ wɔn hyeɛ so no, wɔn tɔ wɔn tɔ kokoo no 1,400. Kokoo no gu nhyerɛnee a na yɛde akɔsi awowa akɔgye sika. Nti ɛboɔ ba mu a yɛnya bi. Yes, me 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 see ano what why I'm here this morning no mepɛ sɛ obi convince me sɛ there appears to be a big gap between the government policy and the beneficiaries. And the beneficiaries of that policy. Aha, of government policies. There appears to be some bottlenecks bi ne nkɔfo nneɛma bi wɔ ntɛm a ɛma yɛnhu aban ne biribi a ɔyɔ. So ahu, na ano sɛ mete ase cocoa bills. Madwene ho a mente aseɛ. Me ne wo mmienu te ha da biara yɛbɔ mpaeɛ. July yɛ ɛbɛ ɛnde August wɔn bɛkɔ conference akɔgye syndicated loan. Afei deɛ edu baabi koraa sɛ yɛagye loan aka ho for cocoa rose. Yɛagye ko ebi aka ho for cocoa health ɛne ho nneɛma nneɛma. Ne yɛakɔgye sika no yɛakɔ pledge Ghana cocoa yi. Ɛboɔ ba mu a yɛnya bi. Afei no twa mu a na cocoa bills no a wɔn ɛma interest of 33% last meka sɛ mekɔ mekɔtɔ bi 33%. Ei! Ɛno akɔyɛ ka ama sese wɔn de ka 7.9 billion 600 million US dollars a wɔn reschedule debts no. Ah, wɔn sɛ sɛ ɔbɛkan. Me ɔbɛkan na efiri hin fa ɛno firi hin fa na ɛbaayɛ kooko yi abu yɛn ho baneaa bɛpem nɛ afei de wasan kɔ de ka aba nti guta the government, the consumer, yɛn ntɛm no ɛngo wɔn a na ebegyina ɔka sɛ ee nkɔfoɔ nneɛma a wɔn tɔn no deɛ wɔn kra no dada nti sɛ dada no san yɛ kɔfa foforɔ a yɛbɛte so ɛne me ne ɔnɛ wohyɛ ti sɛnea wotɔ no January ɛbɛsi saa tɛm yɛate so ɛho. Nti some people are just grouping to protect their interest and putting pressure on the yɛ yɛte Ghana ha gusta wɛn yɛte Ghana ha the largest labour organisation yɛ trade union foɔ ɛna ɛdɛ bi aban no wɔn hyia akɔyɛ wei because of policies aban de ne ba no a yɛnhu baabi a bɛsɔ mu no. Ɛna guta meka kyerɛ sɛ they are the champions, the dictators of Ghana's movement, yes. Because we do a lot of buying and selling. Me se obi a wɔtɔn atosodeɛ wɔ ohi ɛɛ ɔtwe bɛwɔ abi deɛ ohia tokuro Makola kegye tia. Okaishie. Okaishie wɔn nyinaa yɛ guta. Obi a ah, market queens are taking over the economy. Yɛnhu baabi a yɛrekɔ. Seesei Nyame adaworoma, mate sɛ yɛse ntoosu koraa no ɛmfiri Burkina mma biom. Yeah, Yɛatumi Komadamfoɔ no afɔɔ ayɛ so adeɛ aproduce, paa. ahaa, ɛna wɔn de asi hɔ. Da bi a kaa mmiɛnsa na ɛbɛtuo, na yɛ create artificial shortage, na the same prices, na yɛte hɔ. Aban bi bae, ɔde food distribution bɛhyɛɛ mu a wɔkɔtɔ from farm gate de ba. de easy the problems of the of the consumer ansa na adeɛ no bɛduru cooking pot no mu no na yɛ sɛ yɛhunu na yɛbɛtɔ ɛnɛ ntos ɛfɛ nipa bɛyɛ du mmienu nsam ansa na wode wode akɔtwim ɛyɛ akɔ akɔdi wo banku ɛbɛyɛ na watumi adi ɛnɛ wote Kumase pupupu na onum ne nɔnan pupu efufuo nyinaa wote Asantefoɔ kɔ ntumi ni fufuo na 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 who kɔ sam ɛnyɛ ah Na who cause am? Yɛato aba ama mo sɛ mobɛhwɛ yɛn welfare. Afei deɛ kɔ nnɔdeɛ koraa abɔ yɛn. Yɛwe yɛ sɛ first no yɛdi mu deɛ sɛ woyɛ kuruni. Ah, wodi mu Yɛkɔ ɛsɛ yɛkɔ adesa deɛ koraa sɛ mo koraa no sɛ stew ni so a wobɛnya baribari. Ah, Ɛne baribari. ah ɛne ɛnɛ deɛ Ghana nea obiara nya baribari. Look at our rice consumption. Seesei koraa yɛse Ghana rice koraa yɛ produce koraa ma aboro so. Ɛnso so. Ɛnso so. Ne boɔ den koraa kyɛn Ah, ɛyi no. ɛdeɛ bɛn na asi yɛne wɔn ho yɛne ɛyi no ho ka ɛkwa wei a yɛbɛka no Yɛnka o, obiara de billboard nam. Yeyeyeye, breaking gate. One touch. Hwɛ sei sei sei, na obi akɔgya bi na odi obi atɛm. Na obi sɛ aprɔmto the president. A party no, mo wɔ power, wo na ɔyɛ leader to come and talk. Nkurɔfoɔ kasa na ɔnte. Ɛde action na ɔno ɔno as a leader, wo sɛ woma obiara nhu baabi a wowɔ, agye sɛ wokɔduru dɛm hɔ. Fine. Adɛn na woma nkurɔfoɔ di w'akyi no nso ɛnyɛ the same? Aha. Adɛn na woma ministers na Yes. wɔn aka nso obiara Obiara follow me. wowɔ choice. Enti obiara no a wayɛ bɔne no, yɛbɛtwe n'aso. Ɛno deɛ woakɔtwe biriki na abɛka wei kyerɛ me a, me mede kɔ he? Mm. Because wo se wo ntaa obi akyi nyi w'anim a, adɛn na wo mma deɛ wagya wɔn Wagya ama wɔn. wɔn gum. Wɔn gum ka deɛ wɔn pɛ. Ɛsɛ party na to win election the third time ɛwɔ this part of the world no yɛ almost impossible. Yes. Na the way things are going ɛwɔ Ghana ha no, biribiara nni hɔ a ɛkyerɛ sɛ ayi ate ho fo anasɛ U ayi. UP foɔ bɛ break eight. UP foɔ kɔ break wɔn ani abere sɛ ɛkɔ break eight nnipa du du baako baako asi fam da bi a nnipa bebree bɛkɔ biara no yɛda yaya na yɛyɛ wei yɛbu nkurɔfoɔ kom yei wei nnipa di n'akyi constituency on the average four 500 people ɛna ɛto aba nti wokɔ a cars bebrebe ne nkurɔfoɔ ɛba yɛde gyagye sɛ nkurɔfoɔ support onye ɛyɛ useless yɛnyɛ adwuma yɛnyɛ hwee ɛna yɛdi akyire ɛna mo yi sika ɛna mo na OSP no a ɔkɔkyere ayi ayi no adwudani baa no sɛ ɔkyɛ sika no adeɛ na nkurɔfoɔ wei no wɔn kɔ aduadu bi ase wɔn yi sika wɔn moto wɔn akɔkye wɔn. Nyiyi mu. Ah ɛnyɛ yi mu sɛn obi adɛn nti na obɛgyina TV sɛ wodeɛ wobaɛ woatua sei ɔsɛ wɔn de ama sɛ transport na obi aba mfie 12 mfie 10 mfie 15 abɛyɛ party no onim grassroots koraa baabi akwan da onim obi a ɛnɛ a ɔpɛ post deɛ wahu no kwan kɔ grassroots na ɛde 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 nkyɛ sɛ yɛ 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 biribi so ɛde nkyɛ sɛ yɛyɛ biribi wɔ Ghana ha me nua yɛni mmere yɛni mmere koraa yɛnuru baabi a so nti nsɛnsɛm a abɛɛba no wɔn ka no yɛn nti ɛna aban no wɔ hɔ wɔn ma yɛn hu ne the results of ne policies budget its impact impact on us the results no there's an impact ne budget no wɔ hɔ no is to improve the quality of my life o de aba yɛn hunu nea ɛkɔ soɔ minhu baabi akora na ɔpeke ɛyi no a ɛna wei ɛ growth yɛ 1.5 ɛna wei me nua ba afie di bɔrɔ ɔte ɛnyɛ ne na ɔkyerɛ o nea ɔpan sɛ ne ba de ɛyi dɔla abɛ no akɔ sisan wɔtumi adi gye ne nkwan wɔnya paano na ɛnɛ ɔkɔtɔ paano baako 20 cedis a na abɛka kyerɛ no sɛ impact yɛ book off yɛdu center yɛkɔbɔ penalty yɛkɔyɛ deɛ bɛyɛ. Ɛsɛ Tony, abɛbra wo kyɛn na mewie amakɔ Dr. Prince Obiri Yeboah hɔ. Ma mentie o Tony. Yo, ɔman, anɔpa yi ma menkyia wo, na menkyia wo ne w'adwumayɛfoɔ nyinaa, na menkyia Ghana adwadifoɔ, titiriw ne Asanteman ne Kumasi adwadifoɔ. Na yɛnna mo ase sɛ a moma yɛ kwan sɛ yɛma yɛtumi bɛkasa na yɛtumi kyerɛkyerɛ nneɛma mu bebree mu. Na ansa na mɛkɔ so no, me bra panyin, nkɔmmɔ a ɔne yɛdiiɛ no, ɛna mɛpɛ sɛ mɛbiebie mu ama wate nneɛma bi ase ansa na matoa so. Nea ɛdi kan, ɔse ɔntee guta din nka. Ebia na that time no activities no a na ɛwɔ fam no na ne yɛnte nka. Guta has been existing more than 20 years. That time koraa na me koraa menni ɔman mu a, na mewɔ amanɔne. Mebɛɛ mebɛtoo Guta ɛna mede me ho bɛwuraa mu. Mebɛɛ next year na mewɔ di 20 years wɔ Ghana hanom. Sɛ ɔpanyin bɛka a, panyin bi wɔ Malaysia hanom, yɛfrɛ no Mister Brenya, West End eh, Auto Parts. Ɔno na ayɛ chairman for Ashanti Region over the years. Ahoɔmmerɛ kakra aba no so nti ɛna ɛm sɛ ɔsii fam a ɛmaa me bɛ take over ne position bɛyɛ the last 3 years ni. Nti Guta deɛ yɛwɔ hɔnom dedaada. Ɛnyɛ ɛnnɛ ɛna yɛreba. Na na ebia ɛnnɛ mmom na ebia yɛapagya yɛn dwumadie no mu ama yɛn ano ayɛ den wɔ ɔman yi mu a ɛma nnipa te yɛn nka bebree. Ɛna the second one, ɔse dɔla no baa fam no, na yɛhwehwɛ sɛ nka yɛbɛte nneɛma so, yɛante nneɛma so. Ɛyɛ nokorɛ, dɔla baa fam. Na dɔla yɛ 6.2 ɛna ɔman October ɛkɔeɛ akɔdu 15.5. Hwɛ the difference ɛbɛdaa mu. Ɛteeɛ no, Ɛfiri 13 ɛne yɛ me ne wo kasa yi koraa yɛsi aba fam ɛyɛ 12.0 nti bɛyɛ 3 pɛ deɛ 3.5 baabi a ɛhuri kɔduaɛ no 3.5 pɛ na ɛfiri so o. Na nea amma yɛantumi ante ne mma no bebree no sɛ ɛreteɛ no koraa no sɛ nka ɛfiri 15 hɔ nom na nka ɛbaa 12 hɔ nom baabi a ɛwɔ nnɛ yi a nka ɔma yɛnni problem. 10 firi so 5 firi so adeɛ kye na asan apagya na akɔ n'anim na aba sɛ nti onipa korɔ no a ɔtɔn nneɛma no ɛnyɛ stable nti ɔtɔn adeɛ ne nnɛ no ɔkɔɛ wɔnya no 12. Adeɛ kye ɔkɔɛ na ɛkɔ 12.5 the next day na ɛkɔ 13 nti n'adwene ne sɛ sɛ wamfa 13 no anyɛ ne projections antɔn a n'ani bɛba ne ho so no na ɔsan akɔtɔ no 14 nti ɛna mmerɛ biara ma nnipa no nhu sɛ na ɔsi ate nneɛma no so nti ɛno yɛ the main reason ama dollar no so te kakra no nneɛma no boɔ no ankɔ fam. Number two, na yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no benchmark values a na aban no de sɔ yɛn asene wɔ duties a na yɛtua wɔ port hɔ nom no na 50% ɛna na aban de kyɛ yɛn. Aban ahohiahia a ɛkɔ ahohiahia mu yi, wɔsan yii saa 50% na wɔde firi hɔ no firi hɔ so mu around the time no a yɛhu sɛ dollar no ba fam no ara ɛna aban gyee saa benchmark values no reduction no firi yɛn nsam. Na kyerɛ sɛ duties no aba back to the 100%, deɛ na ɛwɔ soro no a na ɛfiri sɛ ɛmmoa yɛn dwumadie no, wɔsan de akɔ saa aboɔ dada no ara. Nti ɛno no nso no aba abɛhyɛ hɔ nom, gains bi a anka yɛbɛnya ama yɛn ho aheha ama yɛde ate so no, ɛno nso saa benchmark values no abɛyɛ erode saa ɛyi no. Nti ɛno mmienu paa ne key things. Yɛfii hɔnom wie nso a, around that same time no ara na aban too electricity mu, wɔsan too nsuo mu, petrol na car sika no, ɔman na 40 fita container yɛde fi truck so fi Tema ba Kumasi anoma no Atakoradi a, na wɔn gye 3000, ɛkɔɔ 3005, ɛnnɛ yi me ne wo kasa yi ɛwɔ 7000. 40 fita container baako. 40 fita container. Ɔde si ɔde si truck no so. Ɔman wei deɛ from me experience Monday mi container ɛwɔ Kumasi ano. Port port na ayɛ hwee saa no. 7000 Ɛna mo hwɛ ne TV no so. Ɛna ɔmo gye firi ɛhɔ nom. Containers ne mma. Nti ɛno ɛne the main reason nti a bra panyin ɛboɔ no ɛyɛ mmea ntumi afa nneɛma ama fam nti nyɛ mfasoɔ bebrebe bi na nea mesa ka twa toɔ so ne sɛ yɛn gutafoɔ no yɛn te ala nso bra panyin yɛn nso yɛka ho yɛtɔ nneɛma no bi o me metɔn spare parts. Me mma kɔ sukuu, metɔ Milo, asikyire, milk, nea bra panyin wotɔ biara, obiara tɔ biara, yɛn Gutafoɔ no yɛn nso yɛtɔ bi. Moyɛ Ghanafoɔ. Yɛyɛ Ghanafoɔ nti yɛnyɛ allied koraa, yɛka ho bi. Nti deɛ wo feeli no, yɛn nso yɛ feeli bi. Yɛpɛ ne sɛ nka yɛbɛnya anka nneɛma kɔ fam nti na aban de a new increase yi aba yi, ɛne ɛberɛ a yɛkasa wɔ ho no. Because new increase no ba a, deɛ ɛbɛkyerɛ ne sɛ, Yɛ ɛbɛ de yi ti akɔ yɛ business mu, ɛsɛ sɛ yɛn nso de bi to so, nneɛma no boɔ bɛyɛ den, yɛn na ɛbɛ blame yɛn. Nti yɛn ne aban yɛka sɛ, sɛ wɔde saa increases no ba a, ɔno aban no deɛ ɔto mu wie a ɔgye ne sika no firi yɛn hɔ nom, customer no ɔno nyɛ ɔno na ɛbɛtua saa sika no, but yɛn yɛ feeli a, ɛnam sɛ ɛma nneɛma boɔ akɔ so nti, yɛn nso bɛ pass ama customer no, na eventually na Gutafoɔ deɛ ɛbɔ yɛn din bɔne, but na ɛnyɛ yɛn ya, nti dodoɔ no ara firi aban policies ɛna ɛma saa nhyehyɛɛ no nyinaa ba. Nti ɛhɔ nom ne ɛyi no. Nti su a yɛsu sisi a ne yɛn ani abere aban so sɛɛ no, only a year ago ɛna wɔn de increases no baeɛ. Ɔman yɛn na shipping line foɔ ne yɛtua 5000. Wɔn increase yɛ no, most shipping line sisi a wɔn the cheapest you can get yɛ 15,000. Wɔn de wɔn double Shipping line no charges. triple no. Wei abɛn wɔn bɛsa apagya mu koraa Wɔn bɛ mmɔ. pagya mu huu because anytime biara wɔn bɛ increase saa services at the port hɔ nom biara no, it means sɛ wɔn sika na wɔn tua no na wɔn nso wɔn check wɔn biribiara in dollars, nti ɛyɛ a na wɔn akɔnvɛte de kɔ dollars, na deɛ wɔn de kɔ dollar no wie a because of sɛ interest rate no wɔ soro pɛ no nti no wɔn de ba cedis no mpo ɛbɛsɛ na apagya kɔ soro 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 soro, nti efiri 5,000 Ghana cedis a ne yɛtua for shipping line services no ɔman sisi a me ne wo kasa yi 15,000 Ghana cedis na yɛtua for shipping line For charges one nko ara container. for one container 40 fita no abɛyi no ansa na wasan aba Gapogafoɔ forklift services ne other services na wɔde ma wɔ port hɔ nom ansa na wɔayi nneɛma no nyinaa no. Ɛno nso sei na ɛnenam 3000 something. Sisi a ɛno nso nam almost 12,000. Na yɛ sɛ Ɛna wobɛyi nneɛma awie. Government agencies a ɛwɔ hɔ nom, Ghana Standard Authority, Ghana Fire Service ɛne wɔn ahoa nyinaa wɔn surcharges no nyinaa no last year government increase ne nyinaa by 15%. Ansa na Exim Bank 6 Ansa percent. eti wo wie a waba duty no paper no so, National Health Insurance, Exim Covid Bank ho 19. ahwan, West African Levy, ECOWAS deɛn deɛn, Covid wode ne 19. nyinaa keka COVID 1%. Ɛɛ. Covid yɛ atwam ama sisi a mfie mmienu ansa mmiɛnsa na ɛbɛn so still yɛda so tua saa sika no. Yɛkɔhyia finance Fumigation. minister la fumigation ne nyinaa ma yɛtua ne nyinaa. Yɛkɔhyia finance minister Monday ne yɛka kyerɛ no sɛ nka covid yi baabi a adure deɛ ɛne aba abɛtena Kɔnyi. awie dɛm nti kɔnyi saa 1% no firi ɔma yɛn. Yɛsi daabi da na sisi a ɔman no ahokyerɛkyerɛ mu. Nti nyɛ yɛn adwadifoɔ yɛn mfasoɔ bebree ne yɛka sɛdeɛ mede kan kan no yɛn nso yɛka ho bi, we are also consumers. Is it sɛ sɛ kɔ so sei a ebia na mo so ɛde really mo profit ne adeɛ a na awura mo capital mu because wotie mo panin Joseph Obeng a ɔse bebree ntumi nkra nneɛma bio. Ɔman deɛ nti a yɛntumi nkra nneɛma nyinaa ne sɛ dollar no pagya kɔ 15% no sɛ ɔhwɛ a Maria nom na yɛwɔ youth no afei na wɔn asi so a wɔn ba a na wɔn tumi kura container baako mmienu mmiɛnsa efiri Korea ɛde ba ebi a na ne capital ne kuta ne nyinaa yɛ 50,000 US dollars dollar ne pagya kɔ soro no kyɛ sika no mu mmiɛnsa nti sɛ aka bɛyɛ 10,000 ne kuta no 10,000 ntumi nyɛ 40 footer container ntumi nyɛ even 20 footer container nti saafo no nyinaa wɔn nya chance opportunity Korea foɔ no after the covid na wɔn bie kwan na wɔn kɔɛ no obi ama wɔn nyinaa kɔka Korea no because of that nti ɛne Korea government ɛne Korea embassy wɔn de caveat ato wɔn embassy hɔ nom no okɔ a gye sɛ ɔwɔ 500,000 Ghana cedis ɛwɔ account mu to show them. 5 billion. 5 billion ɛno no koraa wɔn bɛ confirm from the bank sɛ sika na ada mu for how long sɛ ɛno koraa sɛ sika no yɛ wo deɛ a nsa na wɔn ma visa no. Oh, okay. Even that no koraa no is at their discretion. Wɔn pa no wɔn de visa no ma wotumi provide saa 500,000 no koraa at their discretion ɛna wɔn de saa sika no bɛ ma wo, wɔn de visa no bɛ ma wo because wɔn hu sɛ nipa na wɔn gye twi kɔɛ ne nyinaa no because nipa ne sika hyɛ no wɔn kɔɛ no obi ama kakra na na aka mu no nso ɔman sɛ bia na mesona mesɛ metumi kra mmiɛnsa ɛbom at a time dollar ne kyɛn mu no sisi a baako koraa no mekra me struggle ayɛ sɛ menya loan wɔ ha, loan wɔ ha, loan wɔ ha ansa na matumi ɛde wesie no aba. Yɛhwɛ Bank of Ghana policy rate last year ne yɛwɔ 17 point 14 point something. Ɔman nnura last year a wɔn yɛ yɛ sɛsi a yɛduru bɛyɛ 30 point something. Every time biara ɛbɛkɔ soro biara no ɛkyerɛ sɛ cost of borrowing nso kɔ ɛyɛ high. Interest rate ɔman mi ne o kasa sisi yi me bankers afrɛ me ma yɛ loan bibi awie a ɛsɛ me kɔsan me ntumi nkɔ nkɔsan kɔ me gye loan no at interest of 38%. Whoa. 38%. That's too huge. Ɛdɛn na mede kɔ kra? Ti deɛ nko a na Ne saa nneɛma no sɛ ɛba so a nneɛma bebrebe a ma ɛntɔ ne enumerate hyehyew. Nneɛma no yɛn tɔ. Breaking the eight. Ɔman nneɛma no yɛn tɔ. Hey, container Monday. 38%. 38%. Asɛ wo koraa no wo ne ɔmo ayɛ adwuma kyɛw. So many years. Eti no ɔmo wɔ gyidie wɔ mu ne ɛma wo this rate. Ɔman yɛ start process no na yɛ 40%. Akyire a ma wɔn fira mi a mi fi wɔn ano wɔn nso wɔn de aba 38. To wɔn yi 2% afiri so. Oh, this is too much. Nti How sɛ do you do 38% business rate under ɔman interest kɔgye rate saa of loan yi a 38%? mɛyɛ dɛ de ayɛ adwuma bɛn. So how ɛno no ɛdɛ na Ken Ofori-Atta ka sɛ ɔbu curve. Ɔma mi Ɛbɛ dwadini hɔ a na sɛ ɔnam straight ɔmu curve. Curve no a obu yɛ no ɛyɛ paper so curve ɛna wabu. Ɔma true ɔhun sɛ baabi a dollar no kɔ do 15.5 no ɛni ɔhwɛ aba 12 nti 3.5 na ɛda so na afiri so no Ɔbɛka kyerɛ ne ofi sɛ- sɛ abu curve. Fuel baabi ekodu yɛ no sisi aba fam kakra nti. But the Those reality on the addition no ground ho, no nte but on the ground ne in reality no yɛ mu curve but paper so ne when they come to account so no deɛ a ɛhɔ nom no nti ɔno no sɛ wɔn yɛ smart na wɔn yɛ politicians ɛna wɔn de figures na ɛyɛ adwuma nti ɔno based on his figures ne deɛ yɛ bu curve, but based on the reality, what is on the ground ɛyɛ so wɔ dwom magazine ɛdum kegye tia baabiara ne deɛ Nte ɔman saa. curve bua bua ma. Yɛ wɔ home ma maame nkɔ the birthday man. N'asɛm bɛ na onyia no. Mese mo Mr. policy Boakye. ne a mowɔ hɔ no Ɛne impact ma yɛn. Ɛmma yɛ ne a yɛtɔ nneɛma no. Ɛne Yɛnhu. Okay o de ma Nti biribia bi ah God mawie. Ɛne aba sɛ wɔn yɛ mu a. Maame bra wo kyɛn. Happy birthday to you bro. Thank you bro. All right. Most Ma grateful. nti. Deɛ ɛdi kan, ɔman mɛda mo ase na makyea me nua mo mpanimfoɔ a yɛne wɔn wɔ studio ha sei. Nsɛm no a yɛrediscuss no yɛ nsɛm a ɛtumi bɔ ɔman nti ɛsɛ sɛ yɛfa no like aban no tie nsɛm a yɛka no. Ɛno anadwo na mekae biribi ɛna me chance on document bi. According to the information a na wɔn de aba no kyerɛ sɛ Ghana yɛ port traffic na ɛba hɔ no reduce by 20%. Yes, that's true. And ti ha nyinaa ɔha a mesɛkyɛ a na mepɛ sɛ meyi exact article no, reduce by 20%. Ɛna wɔn asɛ wɔn ka nyinaa ne sɛ sɛ wohwɛ charges ɛwɔ Ghana port a sese no, obiara pɛ baabi de ne deɛ den ɛɛfa. Mesrɛ aban no, wɔn mu yɛ ɛte economics ase sene yɛn a yɛte studio ha yi, but the simple study of economics of scale ɛbɛka akyerɛw sɛ sɛ wɔma nneɛma no ɛba fam anaasɛ price no ba fam na profit margin no ɛyɛ ketewa bi na traffic no yɛ kɛse a, eventually wobɛnya the expected revenue no revenue na more. Na woyɛ den wɔhwehwɛ no. Eti masɛm ne sɛ aban ɛnyɛ biribi mfa ho because we affect obiara. Ɔman mu ha yɛ import driven country, saa ne agye atum sɛ ɔman mu ha deɛ yɛnyɛ hwee, biribi bia yɛdi biara no, including toothpick, Yɛkra. Yɛkra de firi China. Nti sɛ ɔyɛ yere nneɛma so wɔ port and harbour a, ahokyerɛ de bɛbrɛ yɛ ɔman no, ɛnyɛ adeɛ bɛbɔ. Nti aban no ɛnyɛ biribi mfa ho. Ɔman na mekɔ m'anim no, ma menka sɛ me uncle ɛmake statement bi sɛ wohwɛ aban ne nneɛma a ɔreyɛ, policies ɛwɔ hɔnom ɛne deɛ ɔreka na de toto reality no ho a, there is a vast difference. I think sɛ me ne ne yɛ adwene bebree. Yɛkae budget wieɛ no, me ne news fo yɛ den ɛkasae and meka sɛ I am not inspired by the budget na aban na yɛ den apresent no. Nokura wɔ mu ne sɛ sɛ wo study data na aban no anaasɛ finance minister ɛde de to hɔ na de toto the realities ne ho a, there's a vast difference. That's right. Me support GUTA Ashanti Regional chairman statement a wo make no. Aban no in the budget statement make statement to the effect sɛ the interest rate has reduced, Reduced. or come down. To larger extent, wɔyɛ right, because as at December, January, December 2022 na the interest rate a na banks yɛkɔ Bank of Ghana yɛkɔtɔ yɛ T-bill a wɔn mu de ma yɛ no, it was between 30% to 35%. Nti ene a yɛrekasa yi, ɛreduce aba abɛduru hovering around 24. But even just yesterday, interest rate no anaasɛ T-bill rate asa asa asutu apagya. Ɛkɔ 30 plus. So ogyina so ɛde ka June, and let me say sɛ statement na wɔn make yɛ no was as at June. Mi de a mɛyɛ ɛyɛ den ɛyɛ nɛ. Ɛyɛ Enti, current. Ɛyɛ current. Nti ogyina so ka sɛ interest rate ayɛ den aba fam a na ɔyɛ to the government ɔyɛ correct, but the reality is that interest rate na finance minister kaayɛ no, it has no bearing on the ordinary Ghanaian. The ordinary Ghanaian deɛ, ɔne ne wɔ bearing ɛne deɛ GUTA chairman ɛyɛ den ɛkaayɛ no. Seesei ɔso wɔkɔ bank akɔgye bosia no, interest rate a bank ne de ma no ɛyɛ 40%. For special reason yɛ reduce no by 2% ama na bɛdu 38. Sɛ wode wei toto ho a, ɔno ne deɛ no wɔ direct impact. Ɛwɔ yɛn a yɛbɛkɔtɔ ne nneɛma a ɔbɛkɔfa aba no. Temamufoɔ no so, because how many Ghanaians ana ɛwɔ sika kɔ mu de kɔ akoto that T-bill? Nti the difference between what the government achievement on the reality on the ground no ɛyɛ sharp contrast. Another buttress point a mede support to, sɛ wohwɛ budget or media budget review a, one of the biggest achievement of the government was that aduane ayɛ den aba abɛbu yaw. According to Ghana Statistical Service, the headline inflation, in fact inflation on food and is the highest. Is the highest, but the simple study of economics, and that's economics bɛka kyerɛ sɛ whenever there is an excess supply, nneɛma a yɛde ba dwom no ebu so a ɛboro ɛwɔ sɛ boɔ no kɔ fam. Ɛyɛ dɛn ɛba fam. So where are we now? I think that megye tum there is a generally some level of stability gye sɛ wɔn pɛ sɛ ɔka nokorɛ sɛ ɔde toto the month of October last year, November na And de now a. toto. saa mmerɛ ho a, there's a general stability, but we have not turned the economy around like they are saying. Like they are saying, so we should check it. Me kɔ m'anim no, me gyina mid-year budget review na ma link ne to IMF document bi a na sɛ me sua de a me chance on, and yeah, ɛyɛ, it's on the 19 July ya ɛna IMF ɛde Ghana's economy through wɔn so half year review no, "Ghana's economy expected to recover its potential by the year 2025," says World Bank report. Wey me pick it from World Bank website. Na me wɔ interest ɛwɔ portion bi. The report no recommends that in addition to managing the immediate microeconomic crisis, the authorities would well serve by embark on structural reforms to tackle its root cause, boost economic growth and build economic resilience. Deɛ nti na mɛka wei, wonim sɛ me area of specialization ɛyɛ banking, finance, economics. Efiri 1966 da bia yɛkasa about reforms, nti borɔfo no neɛ nte aseɛ as abibifoɔ anaasɛ what is wrong with us about these reforms? Yɛakaakaaka sɛ wopeke yɛwura Mahama IMF ɔkɔ 2015 paper na ɛda ha na the same subject, reforms. Nana Addo's IMF, the same subject or the same terms, reforms. Ɛdeɛ na ɛwɔ reforms mu nti a koo bibini still yɛntumi nte aseɛ neɛ yɛn reform yɛ. Yɛn reform yɛ ho, but we are interested, oh, policy wei a meyɛɛyɛ no ɛde wei aba ne yɛde ayɛ political jargons ne akeka ne bebree ne ada ne yɛ nie ne ɛkɔ. But the point a ɛyɛ mewɔ so much interest ɛwɔ mu ɛne point wei a mebɛka no wɔ say, this is from the World Bank, it suggests that Ghana could implement tighter expenditure controls to improve budget execution. Wohwɛ aban no a, ne focus over the period ɛyɛ revenue maximization, but how to control the revenue na ɛbɛma sika na tena wɔn anim a ɛdi mpuntudwuma bɛba no, aban ne nfa ho. Just this week ana Auditor General's report baako a aba abɔnten, meka expenditure deɛ link to Auditor General's report. Asɛm a wɔka sɛ Auditor General's report, CSOs, that is the state institutions, sika a wɔn mu amessing up 15.5 billion. Sɛ woyɛ ɔman a yɛ sika a yɛregyeɛ no yɛsɛn no wɔ saa akwannya wei so a, ɛmfa ho ne the level of revenue a wobɛyɛ dɛn wobɛnya. My submission is very simple. As a ɔman, we should focus much on our expenditure control. Wohwɛ Bank of Ghana ɛno anadwo na mada koraa na 60.41 saa saa sika no bipa boa me kakra. You a banker. If a Bank of Ghana governor ɛbɛka sɛ they have posted a loss of 60.41 billion and that to them no, in their books no, it is written as bad debt, we know they printed 41 billion. Egyina kyɛ sɛ 20 billion no ɛna ne ɛwɔ hɔ nom de 41 kɛka ho, eti ne no saa 60.41 billion no, ɔmo sɛ ɛyɛ bad debt. How yɛ ne yɛdi yɛ anaa aban no gyee no ɔsi wɔntumi ntua nti yɛ write it off? Yaw, nkyerɛmu kakra wɔ mu ni, for purpose of political argument, wonim sɛ adwuma yi a woyɛ naano metie sɛ wotie yaw ada yaw wotu no fo sɛ ma wɔ nsuo public backlash nti wosuro a saa adwuma wei onyɛ. But for the on record, this is not the first time a Bank of Ghana a record the loss. Tiefo ntie, because mehu sɛ ɛyɛ atake political twist dimension. Ɛnyɛ mmerɛ edi kan a Bank of Ghana yɛ record wayɛ den wabɔ ka. Ɛnkyɛeɛ koraa na nasɛ recently, afi 2017 Bank of Ghana ɛbɔɔ ka, 2018 Bank of Ghana yɛ den ɛbɔɔ ka. Mede figures no ɛbɛma wo seesie a, one of them yɛbɔɔ ka 1.2 billion. Ebi wɔ hɔ a yɛabɔ akɔdu, even yɛabɔ Bank of Ghana abɔ ka 9 billion. Ɛyɛ den ɛpɛn nti deɛ akɔfa afi deɛ n'aba ne sɛ yɛwɔ ewiase kuo bi a aman nyinaa n'asɛ accounting practitioners ɛde wɔn ho ayɛ den Ahyɛm. akɔ join ne a yɛfrɛ mu ɛde international accounting bodies, na wɔn wɔ nhyehyɛeɛ bi a yɛfrɛ no IFRS, that is International Financial Reporting Standard. Under the IFRS no, Ana wɔn wɔ condition sɛ IFRS 9 ɛno yɛfrɛ no an impairment of a financial asset ana wɔn de mmara abɛto hɔ sɛ. Nsɛm a ɔka no ɛdi mu paa. Ɛnso ok nti ekuo no a Ghana ɛde ne ho hyɛm bi a wiase nyinaa agye atom no. Wɔn ayɛ mmara. Sɛ wopɛ sɛ wobu wo sika ho nkontabuo a, ɛwɔ mmara a ɛyɛ dɛn? Ɛda ho. Na mmara a ɛda ho ne sɛ, a ɛyɛ wɔn article, sɛ constitution yɛbɛka sɛ article 9 a ɛyɛ IFRS 9, nhyehyɛɛ ne sɛ, yɛ, eh, wowɔ sika anaasɛ wowɔ agyapadeɛ bi, na sɛ wo ne obi ahyɛ, eh, agye atom sɛ wode wo sika ama no, wode ama no for bosome mmiɛnsa. Bosome mmiɛnsa no so a, ɔde wo sika no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛbrɛ wo. Bosome mmiɛnsa no soeɛ no, wantumi amfa sika no anyɛ dɛn? Ammrɛ wo na waka akyerɛ wo sɛ, biribi asi, ɛnam deɛ asi no nti mentumi ntua sika no mfa mma wo, na mmom ma me mmerɛ abosome nsia mu tɛm memfa ntua ka a. Wɔn position is that nneɛma no ɛsiiɛ a wantumi amfa sika no ammrɛ wo abosome mmiɛnsa no, the same nneɛma no bɛtumi asi ama abosome nsia so ɔmfa nyɛ dɛn? Ɔmfa mmrɛ wo. Enti as soon as biribi saa bɛsie no, wo sika no fa no sɛ ayɛ ka bɔne. Okay. Okay. Matumi aka twie no. Woapa adeɛ paa. Meda ase. Wo sika no ayɛ ka bɔne. Na mmom, Sɛ biribi si na sɛ ɔde ba a. Wɔde ba a, abɛyɛ mfasoɔ ayɛ dɛn? Ama wo. Bank of Ghana amanehunu nyinaa, ɛna mabɔ no tɔfa no. Okay, woayɛ adeɛ. Enti ɛyɛ Domestic. Ɛna aban wei soso deɛ ɛnyɛ adeɛ a Bank of Ghana nhwɛ anim sɛ ɔbɛtua. Nti ɛno ano no. Etu sɛ ɔhwɛ. 60.41 billion. Maame tie o tia. Brɛma nsa. Sɛ Bank of Ghana printe 40 billion ɛnyɛ sika no value o printing cost security printing cost of the 200 100 50 cedi notes no ɛyɛ sɛn I quite remember mo tema meyɛ adwuma no mɛ Bank of Ghana printing cost bi baeɛ a na ɛyɛ more than alloca Ministry of Health allocation. Allocation sika a yɛde print no yɛde print ɛboɔ no. Yɛde print Cost of printing. Printing ho sɛ ɛno yɛ security ɛyi o nti ɛde Checks sɛ nneɛma bebree ahaa nyɛ nneɛma nyɛ bebree nti ɛno ɛnyɛ ɛyi ɛnyɛ foolscap sheet. Ɛnyɛ adeɛ ɛda fam. Wahu? Ɛnyɛ adeɛ ɛda fam. Ɛna the more no wɔn print no so na wɔn fa ne inflation no. Yes. Ɔho nti sɛ yɛn hu. Tí wɔn sɛ inflation kɔɔ 54. Ɛhɛn yɛ. Saa time na wɔn atwa agu mu. Yɛn yɛn mpo na yɛsi 54. But the world ɛyi de ba yɛ na yɛ 95. Yes. Ɛna yɛn yɛ kɔfa fa bi yɛ de ba 54 na ebi pii ha. Ɛyɛ yɛn ɛno the cause yɛn hu the root cause of our inflation no a yɛkɔ print kotua bank foɔ ka. Bank 25 billion 17 billion yɛntumi hu sika korɔ yɛkɔ printing wei nso ɛbɛ support budget because mmerɛ ɛhɔ no kyerɛ sɛ the Bank of Ghana can support budget no for 10% pɛ. Yes. Of the na afei nso wobɛhwɛ no ne ne nam ne ne 20. nam sɛsi yɛ yɛ a yɛrekasa yi deɛ ma yɛn nyinaa yɛbu afu kakra ne sɛ eh, Ghana Beyond Aid si alɔnkye afei dɛ ne ɛkɔbɔ bosea a sɛsei first 5 months yɛabɔ 5 Wode aba sɛ afe bɛkɔ awiei na yɛasan abɔ extra 40. You see upon IMF nyinaa yi, yɛsan akɔbɔ bosea 40 billion. Ɛti sɛ obi yɛ sika Asɛm bɛn nie? ɔde bɛtɛ akɔtɔ treasury bill because Yes, ɛtumi nyina 25. ɔbɛsesa ne dollar. Wobɛhia Nti more. woanhwɛ yɛ a by December na dollar na sa apagya Oh, na kakra a ɔbɛnya no ɔbɛsa akɔ. Dollar deɛ March, October yi a nkurɔfoɔ kɔfa buronya nneɛma. Nti ɛbɛsa apagya. Ɛbɛtu ma mpammirika. Maame nti obi nea yɛrɛ fa no si maame na mi di dwa kakra ma. Um, Bank of Ghana nyɛ kaa mmerɛ edi kan abɔ ka ni nti na ma menka sɛ ɛno anadwo bruta notify me a na meyɛ research, I also came up something very interesting for the first time in Switzerland wɔn central bank anya 116 years wɔn so abɔ ka buburoo. Wɔn anya 116 years. You compare equals. Wɔn abɔ ka bebree. Eti yɛn take consideration. I want to balance the political argument no. Ba ba Yes. Yes, but the bottom line is, but the bottom line is Switzerland the bank abɔ ka. Wɔn temamufoɔ no wɔn tɔ wɔn. Yɛyɛ deɛ yi wɔn ma ɔka koraa yɛwu. Ɔman, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, ohiani ahokyerɛ ne sikani ahokyerɛ, difference wɔ mu. Sikani ahokyerɛ yɛ deɛ hia. Sɛ sikani no, ne ho akyere no ara, ɔbɛn so wɔ hɔnom. Woda nam fam. Woka ne aka ne wusuo ka so ayɛ ready. Woda no kura enwunu. Maame ni dwa kakra bra. One minute na nsa na wakɔ di dwa. Deɛ mede maa no sie no, me peke afiri me uncle statement o make yɛ sɛ sesei wowɔ sika a ɔde bɛkɔ akɔtɔ table. Yaw, once again ɔman no is heading towards another crisis. Yɛn mu bi no yɛkasa a wɔn ntie but yɛ take time kenkae nyɛ Ghana nko ara nenam aa. Wei yɛ business graphic business Tuesday 30th Ah, May. ɛno nie, T-bills threat to debt restructuring efforts. Restructuring Yes, effort. I read it. Wei yɛ graphic business ɛdeɛ nie. It's dangerous paa. And as at this period na T-bill nko ara na constitute 52% of yɛ total debt. After se yɛyɛɛ debt restructuring wieɛ a yɛgyee nika sika firi yɛn nsam yi o. Saa time no na aban no aborrow just 5 billion yi a ɔde kɔ too parliament nnɛ yi. Ɛnnɛ ɔso ɔsɛ kɔ borrow 41 billion. Yaw, I will end my submission from this paper. Ghana's debt exchange, maka no repeatedly, yɛntie me. Yɛ pickee model no from Jamaica. Before sɛ Ghana yɛkɔyɛ debt exchange, two countries ɛwɔ wiase a ne wɔn ayɛ debt exchange a ɛda hɔ on record, ɛyɛ ɔman Greece and Jamaica. Jamaica yɛ ne first debt exchange in February 2010. Ɔattache only bonds. So government embarks on national debt exchange. Another paper wei yɛ IMF and World Bank. Wei nso yɛ Jamaica debt exchange offer launched. Sɛ kabetumi a capture date yɛ wɔ ha yɛ 13 June 2010. Wei date yɛ wɔ ha yɛ 22nd February 2013. The document are not the same. Now why I'm touching on T-bill? Wɔn deɛ no, they handle the first debt exchange, only address bond holders. Te sɛ deɛ ɔman Ghana yɛ deɛ no attach only the bond holders sɛ wɔn mu na aban no pɛ sɛ wɔgye biribi firi mu. Wɔn a manage economy ni yie no, 3 years later they came back and launched national debt exchange, affect obi ɔto ɔman no mu. Jamaica deɛ no, and meka asɛm wei sɛ wo follow na Ghana sua firi wɔn hɔ. Yɛyɛ debt exchange a yɛyɛ no 2022, yɛyɛ no ma ne affect only the bond holders. Now, The no, 3 same years as time. At Jamaica deɛ 2020, 2010, February 2010, ɛyɛ only the bond holders. 3 years after wɔn deɛ no a ɛyɛ bonds no ɛbɛyɛ 2013 no, it affected T-bill rate. Ghana's own, the pace na aban ne pɛ sɛ o borrow from the treasury bill market, sɛ biribi ansesa ama economy na ampeke a, in the shortest future we will go into a bigger crisis. The caution I'm sending is that the managers of this economy must be extra careful. Yɛanyɛ ne saa ne kɔyɛ yɛbɔ bosia, yɛbɔ bosia, yɛbɔ bosia sɛ T-bill rate as at this morning across 30%. Nti du baabi na sɛ ontumi ntua a ɛkɔ sáwájì. Ontumi ntua a, ɔbɛka sɛ afei mu a mo ɛtɔ T-bill no koraa no mintumi ntua ma mo immediately. Na asɛm aba. Wasa expand, the economy will collapse. Nti na ama m'ani abere a baabi a menya opportunity. Woka no nyinaa no ɛyɛ fine o, nanso Ɔmo ntie. Big dabi, big brother IMF conditions na wɔsi yɛ meet no, ɛno na ɛfɔ so the Ɛma ɔmo the Ministry toto- of Finance ma ɔmo ɛwɔ yɛ yɛ saa nneɛma. ɛnyɛ ne plan wɔho sisi ano ti mpakyɛ wonim sɛ yɛ expect another tranche. Tranche, yes. Good conditions wɔ ho. Wantoto so ɛma. Wantoto so ama ɛma revenue no yɛntumi increase, yɛ shortfall koraa san aba mu, nti ɛhɔ koraa kɔfa asɛm aba, nti ɛno no ɛna ɛcompel the Ministry of Ma ɔyɛ saa deɛ. Ɛma ɔyɛ saa deɛ. Maame ni dwamra sisi a maame fa wei ntum announcement wɔ hɔ sɛ kuo bi, adwumakuo bi a wɔn nyɛ adwumakuo ketewa koraa, ɛpɛ sales executive and financial consultant. Tiemie, sales executive, financial consultant, saa kuo mmienu yi na sɛ wopɛ sɛ wotumi di saa adwuma wei a, ɛnyɛ adwuma ketewa o. Mote fie na sika adwuma ni wɔ, nti wei de adwuma ba, sales executive anaa financial consultant, na woyɛ interested a, mesrɛ wo, wobɛfrɛ Isaac Money. Number no yɛ 024 599 1390. Twerɛ number no yie ne frɛ sisi a 0244 024 599 1390 024 599 1390. Na wɔn se on 5th of August wɔn bɛyɛ orientation ɛwɔ Dufie Towers, ɛbɛn Aseda House. Nti wofrɛ number no a, hyɛ no nso sɛ Dufie Towers, ɛbɛn Aseda House no, wobɛkɔ for orientation. Na wotiri yɛ ne ɛfa wɔ a wonni hwee koraa no, ɛwɔ sɛ okuta diploma na woyɛ interested NSS applicants nso, mobɛtumi aba for the orientation. National Service Secretariat, woatumi akɔyɛ wo service wɔ hɔnom a, wobɛtumi akɔyɛ orientation. Wonni hwee koraa no, nya wo diploma. Abe Herbal Clinic sɛ sexual weakness deɛ, ɛnyɛ penis enlargement deɛ, ɛyɛ ma bɛrima wo mu pagya, yɛfunu keka, stomach ulcer, epilepsy, akwadaa no wɔtwa no fa ne bra wɔn nso so na nneɛma saa kɔ so a, menstrual disorders. Na yɛ deɛ, sickle cell deɛ, yɛdi mu tintiman paa. Yɛyɛ test ne scan test nyinara. Apatrapa New Site, Apatrapa Junction na wobɛhu yɛn. Yɛn number ɛyɛ 0243 345392, 0243 345392 and 0506 460208, 0506 460208. Freedom Resumption Ministries ɛto nsa frɛ wo ano a ɔnan na nya agorɔ. Apostle Simon Boyson ɛne dɔm ɛne nipa dodo ɛkɔ pie mu Ɔtafo Community Center na nya agorɔ koraa. Ɛyɛ wukuada biara 9 kɔpem 9 anɔpa, yɛhyia mu ɛde all night service no ahyehyɛ so. Hyɛde nso mehia Nyame, ɔsɛ Nyame mmoa wo. Number no yɛ 0243 548314, 0243 548314. Hyɛde nso yɛhyiam ɛwɔ Tafo Community Center. Ya Bolivia de Future Life Smart Food aba. Yɛde Future Life Zero Oats, protein, smart fiber, mortabella. Wonya ya Bolivia Future Life wodidi a, na ɛsɛ asaw yadeɛ. Frɛ 0246 010150, 0246 010150 na 0242 878 090, 0242 878 090. Safari Tissue, wonya toilet roll no papapaa. Mesrɛ, din no yɛ Safari. Yɛwɔ napkins ahodoɔ, yɛwɔ kitchen towels ahodoɔ, yɛwɔ box tissue, pocket tissues, ɛna branded packs akɛseɛ. Tissue deɛ, ɛno ane Safari. Akyi nsuo kama, wode pepa adeɛ so a, ɛma no yɛ kama, ɛsa so so kyɛ. Ɛno nti frɛ Linat Ɔtafo 024 231 8399, 024 231 8399. Esther Kosa wɔ Asokwa, 020 354 1002, 020 354 1002. GN Life ayi wɔ sɛ otumi nya nsi akyi baa bɔ ɔma ho ban. Nti yɛde GN Smart Child Policy aba, yɛde GN Passage Plan Policy na Smart Life Policy no. Smart Child no, 30 Ghana cedi monthly premium na wo na wɔsene no. Passage Plan no, dɔfo bi ewuyɛ bere a wobrɛ yɛ nnɛma ne nsi wo maame anaa wo papa anaa oyere anaa wo kunu, bɛyɛ Passage Plan Policy. Afei Life Guard Policy ɛyɛ financial challenges a wobɛfam no, yɛbɛtumi aboa wo. Yɛ number yɛ 0503 740 990, 0503 740 990. Aban Exclusive, yɛhyɛ ntaade pa, yɛsiesie ho a, ne yɛ dressing no adi mu. Aban jeans, jacket, blazers, shirts, shoes, executive sandals ahodoɔ nyinaa no, wobɛnya bi wɔ Aban Exclusive. Wopɛ cufflinks papa na atɔ, wopɛ belt, wopɛ watches, wopɛ bow tie papa ɛne flying tie ahodoɔ nyinaa, Aban Exclusive. Yɛwɔ Santase Roundabout, yɛbɛn Fidelity Bank Santase branch no, yɛne Palace Mall di nhwɛnimu. Yɛ number yɛ 020 811 6654, 020 811 6654. Yɛnom Mizo ne yɛnom 5G. Mizo ɛba in two kinds a, yɛwɔ mixed fruit ɛde yɛwɔ mango. Na woyɛ wedding, engagement, outdooring, parties nyinara a, serve mizo wa ofie kwalaa no pɛ papapa. 5G nso bɔ adwuma. Kwaku Ɔkyerɛ Company Limited, Eastern Region foɔ nyinaa, mo fama ani nkyerɛ hɔ, 0243 329 414, 0243 329 414. Ɛhɔ nom Koforidua, Eastern Region. Afei Nasachi Enterprise, Abinkyi VIP car park ɛne di nhwɛ ne mu. PNC Ventures, Anomagye Station, yɛne Charity Hospital junction di nhwɛ ne mu. Mama Esther, Atcom Royal Ventures, Atcom, sorry, Royal Ventures, after Baptist University Ebuakwa. Bikan Supermarket, Abawa Post Office Anomaanye ɛna Manager Daniel ɛwɔ 21st Clinic. Pusu Ahoma 0246 270 221 0246 270 221 and 0558 10 63 48 0558 10 63 48 Otuasika Rural Bank bɛbɔ bɔden abɔ obosea sɛ wobɛtu susu deɛ a Otuasika Rural Bank yɛ savings fixed deposit yɛyɛ neɛ frɛ no Western Union e-switch yɛyɛ Ghana Pay MTN Momo sɛ wopɛ bosea de ayɛ yie wopɛ bosea de ahyɛ wɔ adwuma mu wopɛ bosea de atu anammɔn bi a ɛbɛtumi aboa ma wɔ business no apagya deɛ a ɛyɛ Otuasika Rural Bank a yɛwɔ Kofiase headquarters no no yɛwɔ Sepɛ Abofoɔ Mercro nkenkan so wobɛhu yɛn Dr. Mensah yɛwɔ hɔ ne nyinaa no Soame Market nso 0504 842 957 0504 842 957 3A Herbal Center ɛma koko ntena wo so na nka wo nto fie bɔ mmɔden sɛ wo waist pains no wobɛyi afiri hɔ piles no ɛbɛhye aseɛ ɛna ɛno nso so ɛnka bababa nti wotumi nom a ɛma constipation a wobɛtumi akɔ adwuma ɛyɛ 3A Herbal Center na ɛde 3A co capsules aba Colinac Dali Herbal Misty ɛne Apenyanko wobɛnya bi 0546 107 107 0546 107 107 na yɛkɔ yɛn anim ano no bɔbɔdena sɛ Lester Ghana Limited wobɛtumi abɔ mmɔden na wanya Yas no bi weekend yɛsi nneɛma no ɛyɛ Yas washing powder toothpaste no ɛyɛ Yas whitening toothpaste ɛyɛ herbal ɛbɛbɔ wo gum ho ban sanitary pads ahodoɔ mmaa no use nyinaa no obiara use ɛyɛ Yas sanitary pad saa nso so ɛne ɛwɔ panty liners ɛne ɛwɔ baby wipes ɛne ɛwɔ baby diapers nso yɛ toothbrushes Duke, Duchess, Princess, Monarch na kyerɛ sɛ ɛyɛ Leicester Ghana 0501 390 337 0501 390 337 a Arilac baby foods wokɔ supermarket biara woso wohwɛ Joy Win Company Limited Arilac baby foods yɛwɔ rice with milk rice with banana wheat semolina honey seven cereals with fruits seven cereals with milk yɛwɔ bottle foods a ɛyɛ rice pudding egg custard bɔmmɔden sɛ ɔpɛ ndo so pɔtu a wobɛfrɛ Joy Win Company Limited 024 717082 0244 717082 Amuzu the herbal gynecologist bɛrima ɔyɛ mmerɛ wɔn pa so ɛnyɛ o kanya wo ho kanya wo ho ma nipa nkamfo na wɔyere ntumi nto nnwom anɔpa ma wo early ejaculation wode bɔ ani ara na wafiri atɔ afei wo sisi ayɛ wo yɛ akyɛ waa wososo wɔ prostate disorder wodwo nso ɛmɛye ebi wɔ wodwo nso ne bi so akam afei wakɔte yadeɛ sexually transmitted disease ɛne STIs ahodoɔ nyinaa stomach ulcer arthritis stroke sciatica Dr. Amuzu ɛwɔ Club 600 Tafo Moro Market nkyɛn Achimota Christian Village yɛne Pima filling station Sunyani Area 3 0247 776 743 0247 776 743 Amuzu Clinic Mawuji Hiochalo afei ne yɛkɔ anim a na mekamfo ama wo sɛ Grace Gift Herbal Clinic ɛno ano no kɔgye ayarehwɛ ɛyɛ stroke ɛyɛ diabetes ɛyɛ hypertension ɛyɛ hepatitis ɛyɛ typhoid ɛyɛ ulcer ɛyɛ prostate enlargement penis enlargement na wopɛ sɛ yɛpagya mu ma wɔ anaa awoɔ no ho ayɛ dena biribiara da din Kumasi Oshimsu Junction Bare Kɛse kwan so saa nso na Chimota New Petroleum Bungalow Family Life International School 0543 320 030 0543 320 030 frɛ yɛn n'ani atwitwi nkɔmmɔ na biribiara nkɔ so Mr. Wagye ɛmmerɛ no aso wrap it up ma me. Yoo sesei no ɛm sɛ Ghana ha no yɛ economy no ana obiara ka ho asɛm nti yɛbɛsrɛ the Ministry of Finance sɛ ɔmmɔ mmɔden na ɔnkyerɛkyerɛ nneɛma mu no ɔnkyerɛ yɛ yie na Ghanafoɔ nyinaa ehunu sɛ sika no ebi ni hɔ ne enya demonstrations ne kogyan ne kaa kwan ne yɛde ayi akɔtom ne pressure nye ebi ni hɔ so so wotumi ho ɛnso woba wo station ha da biara ka w'asɛm ɛna ɛyɛ ha kwan yɛde yɛto aba yɛde yɛyɛ sɛyi yɛde yɛ sɛ wobɛka sɛ ɔno finance ministry no ɛwɔ baabi ɛna Ghanafoɔ Foɔ nso so wɔ baabi. egu egu baabi information flow ɛnyɛ nti ɛma aban no nkɔfoɔ nte n'aseɛ so ɔho sɛ nnɛ deɛ yɛabɔ bosea ama yɛ ama ama yɛ afono yɛn yɛni baabi afa nti ne yɛakɔgye bosea no bosea yɛkɔgye yɛ no so wɔn nipa kɔ de nsi ho ne nneɛma ahyehyɛ ho a yɛntumi nyɛ bibi sika no nyɛ bibi nti sɛ bibi ba a yɛbɛnkɔ seda mo na weinom nyinaa ɛkɔ soɔ no ne yɛ yɛakɔ bie affordable yɛkɔsi dan. Nkurɔfo te haa. Wɛ ɛbɛde na wotumi abɛka kyerɛ ɛyi ɛyi afi afie di bora sɛ wɔn ho akyerɛ. Ah, nti V8 movement ɛne mo ayi no bebree ne show show no. Mo mo te so a nkurɔfoɔ nyina bɛhu sɛ mo nneɛma nkɔ yie na afei yɛhu sɛnea ɛbɛsi ayɛ no. Alright. Ma menkɔ eh, Tony hɔ. Yeah, ɔman. Wode adesrɛdeɛ a na mode to abɛn. Nea wokae sɛ yɛse yɛsrɛ aban no sɛ new increase no aba no, meant nyɛ sɛ increase no a wɔde ba no na yɛmpɛ. Ɛfiri sɛ aban no ne ho akyere no, government hia revenue sɛ ɔde ɔbɛde kyekyere ɔman no. Na mmom revenue no a wobɛgye no a Brofo kasa bɛka sɛ the hen that laid the golden eggs na waku no no deɛ, afe no so na kosua no bi mu ni hɔnom. Sɛ akokɔ na ɔbɛto kosua no, wanyɛ ku no. Nti yɛsrɛ aban sɛ ɛwɔ mu sɛ ɔwɔ ahohiahia mu, cause increase no ɔma yɛ no, yɛne Gapoafoɔ hyia last 2 months, deɛ ɔmo ka kyerɛ ne sɛ ɔmo ayɛ investment bebree wɔ port hɔ nom a na ɔmo feel sɛ with the volumes of traffic of containers no, they were going na to traffic no so ate a nti traffic no so ate na ɔmo si de akɔ hyɛm nti kakra bi a de bɛba no ɔmo ku. How do you do business? Nti woyɛ ne saa kakra na ɛba no koraa na wosan atwa toɔ no, ɛno nso tu bɛtwa koraa na afei na afei bi deɛ ba wonya bi koraa. Koraa. Nti wɔn manage no nkakra kakra saa sɛ na me bra panyin kan na yɛn pɛ kwan foforɔ bi a yɛde bɛnya taxes no bi afi baabi foforɔ. Thank you. So yɛde ahoɔden no nyinaa akɔgyina port hɔ nom deɛ a, asɛm bɛba. Yɛhia deɛ yɛde Ɔmo bɛba. Menua. akuafoɔ yie, koko akuafoɔ, mo nhwɛ ɔmo yie. Ma me ntie o. Na me final submission ne sɛ, in the light of nneɛma a ɛresisi ne ɛkwan a ɔman no afa so rekɔ no, aban no should ntie Ghanafoɔ ne international bodies, IMF, na projects bi a aban no embarkeeɛ a ɛyɛ more of political oriented, Onyae. ɔnte so kakra. Free SHS, obiara nim sɛ wayɛ. Ɔmmɛka nkyɛ Ghanafoɔ sɛ ɛnam ahokyerɛ a mewɔ mu nti, parents a wopɛ sɛ mo ba ɛkɔ boarding house, montua boarding fee. Kɛn ha adwe. Ɛnha adwene. Ɔnsesa biribi a nursing teacher training allowance, ɛnɛ wokɔgyina airport a ɛbɔ anwummerɛ 1 o'clock a Nɛɛsefoɔ a wɔn ɛrekɔ no. Nyinaa na ɛdɛn ɛrekɔ yi. Meanwhile, parents are forced to pay bribes ansa koraa na yɛma mo anya kwan ayɛ dɛn admission. Akɔ anya admission. Mo system no nyɛ liberal. Yɛhu sɛ na ewiase no abɛɛbɛ de liberal. Nkurɔfoɔ a wɔwɔ saa nimdeɛ no ada ewiase aman ɛregye wɔn mu ɛma wɔn mu adwuma yɛ dɛn ɛyɛ. Nti yɛma saa opportunity. Megye di sɛ sɛ aban no ɛretake bold decision na wacut down on some of these expenditures a, pressure na ɛwɔ no soɔ no Ɛbɛkɔ fam. Fam ama ɛnsesa hwee bi. Ghanafoɔ nyinaa nim sɛ free SHS aba abɛtena na biribi nti na wayɛ slight modification. Ɛno nkyɛ sɛ ɛyɛ failure. Ebe failure. Okay. Maame, hwɛ birthdays no. Tony Sack Electronics sɔ yɛ asene mi yɛde birthdays ba. Sɛ wopɛ nneɛpa a ɛyɛ Tony Sack, I'm talking about property products. Ɛno no, blenders, microwave oven, washing machine, food processors, ɛyɛ inverters, air conditioners, ayɛ wifi ne nyinaa da. Ade bi a home appliance a wopɛ bi atɔ, chest freezer, deep freezers, washing machines ne ade nyinaa no, fa kɔda Tony Sack. Sunyani, wobɛhu yɛ wɔ Cocoa Board roundabout, yɛne oe terminal ne di nhwɛnimu. Saa nso na Kumase, wotane Wesley Methodist a, triangle naa no, wobɛhu sɛ Tony Sack bom wɔ se tɔ papa prɛko. Yɛnam number no, number no yɛ 0500 309 309, 0500 309 309. Pɛɛ yɛn ne yɛntwetwe nkɔmmɔ. Ɛnɛ yɛ Madam Florence Asamoah of St John's Educational Complex, Atadua John Senior, proprietor of St John's Educational Complex, Nana Adwoa Mpɔnsa Diodu, ɛnɛ ɛyɛ wawoda. Saa nso so ɛna ɛnɛ yɛ wawoda Pastor Sumi Buakye said Prince Obiri Yɛbo a ɔno na yɛne ne tena atwetwe nkɔmmɔ no. Obiri sɛ ɔho ayɛ fɛ paa, nya ahoro abena ka akyire. Ɔno nso so ɛnɛ ɛyɛ n'awoda. Saa nso so ɛna wei ɛyɛ Maxwell Poku Agyeman, ɛyɛ aduro wokɔ Ghana Law School a ne ho kani obi ba firima tɛtuo. Nti aduro nti wei yɛ aduro wa aduro wa afini Gifty Abena Sahene, ɛnɛ nso so ɛyɛ wo nso awoda. Ɛna Akuya Nyame Antwi, beautiful girl, today is your birthday, happy birthday to you. And then Benjamin Akuya Jamfi Ricardo, yes, ɛba sports wɔn ma ɔbɔ adwuma soronko koraa. Special day. Na kyerɛ sɛ light na ato wɔ n'akyi saa no, wadi baabiara. Ɛnɛ yɛ Ricardo birthday. Okay. Saa nso so ɛna LFM David Kwenu, Fire Service, ɛnɛ ɛyɛ w'awoda, ɛma wo tiri nkwa. Afei Akɔsoa, ɛnɛ nso yɛ wo nso so w'awoda, yɛma wo so tiri nkwa. Rita Owusu Kɛse, ɛyɛ Ahafo Gɔɔ wo papa Nana Kwabena Kɛse, ɛn ɛma wo tiri nkwa. Kwabena papa no ɛyɛ papa sɛ go back, ɛyɛ papa normal anaasɛ papa a wo nuabaa hɔ aha wakyerɛ mu. Nti Rita Owusu Kɛse no, wo papa Kwabena Kɛse ɛne nua panin ba no, Frank Naro, Frank Akwasi Apia aka Frank Naro, ɛnɛ ɛyɛ w'awoda, from your brother Apia Kubi Isaac, all the way from Dubai. Then to my sweet sister Charlotte Akins of Andot office, audit office, oh sorry, ECG Airport. Charlotte Akins of the audit office, ECG Airport. Your sister Janet of ECG Kentikon. Ara mu we ECG for nkwa ECG adwuma ma gye yɛ ho. Ɛno ano no a Charlotte Akins, enjoy your day to the max, beautiful girl. Sam Radio, Abu Dhabi, ayɛ krado ɔde full time ɔne abadwafoɔ no de brɛ mo makra mo. 5G. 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 Drink papa. Donko bibia po mix wɔ ne 5G ɛsa papa, ɛsa so yɛ very cheap. Wotumi fa no raw, wotumi kora de hyɛ fridge fisa pɔmɔden ho hia no so yɛ very keen. Woba me fie a, no wa na me nom. Sɛ mekɔ adwuma na sɛ mebla, no wa na me nom. Mese woba me fie a, no wa na me nom o. Sɛ mekɔ adwuma na sɛ mebla, no wa na me nom. Tie, wokɔ kurom a, no wa na yɛ fom fruit no so wo nom.